Transi yade esomo nsam no do so de yedi mu akotene bi niye okọ South Africa man mu a omanfo wo ho aye o ye kire se osusu se agrofobia from man so abaji wunwuma aye ne ade na wo se Ghana fo bi o ho aka ama de asie enuanum emu o ya pa yade emu enchiremu no eba aba somo ye firi honom a na ye toaso ade ne akiremu e o Jacobu ne mfafremu omanfo Jacobu ye se omuntimi makumase o ai na de asie ento omuntimi makumase mo ayedin dia ma Jacobu fo eno so honsam e wa ha saa so na Asante mantem ha aposifo akini pansia bi ombone ya man bo fo honom mu nkiremu ode breye adanse askwans no kire se ayasa bia agenda wanwan bie amperimfo sisi ebe omanfo be ba wo mo no galam se fo akogye aboso ka Africa twa wojiri na no ogu enso honsam e wa ha na dom kumas na so omampani mu o makro no papa di omampani enti na dom kumas ni so wo horo no eno honsam ani anom yesi nkonya boaboa no puduo ye biem said masaka abede na ye de asom work village ne ka chem so Otec team no ai oguso the work commentaries ahodo no eba nti upese oba opa restaurant na obro no so a frɛ won upese odo dwaton de to so a 0240 8892 43 and 0247995160 we abo pebia bo nma nakre wa vitamin kono wonim o no ma me na sa mo ahode panin ma kwada no kra de bie wadwemu mo we de no me amo kase no so ye den fi se nua ne nu ahyem ma no nya sanketwa calcium omega 3 omega 6 omega 9 ngina ahyem ma se twom no de Ghana ya niema na e beti se Ghana cocoa Ghana kwadu ana afi soya de mu friend soya no wa kama pa or strawberry ho ana vitamin banana vitamin choco ana afi soy milk drink nankasa and so one French yet you know some Ghana me cafe bi no kwadwa so a e vita milk perfect series books mo wadwa so da ka ho asam kire wo se ma ban kenkan no konkan GS age atum na ka sense wo kire se enim the phone sound what in English language your history of Ghana RME computing creative science and maths numeracy language and literacy color and writing na enianom what in team ede aba dwaso we all for we cheche na pema mabana kenkan a perfect series books mo pe mock exams terminal exams na midterm exams a perfect series books kuma se aputu oja oben lorry station in Cranso dance man first stop ebusia fa homani ni 0243 299 938 and 0540 755-465 yensam for penning of a John entry Boasiakum na boafa kan ho boni chidom no boansem ya no ede ema ye dem Facebook line is Otec 1029Fm so kwadwomo woni emochi omo boa wo sa kwans na jatabo chinchi fide fruma afei asarebia enso wo hanoma oboye chidom kwame ye ni boaten professor kokoto afei nsem no chiremu nianom enie Asem Beba Dabi edema sabo di aba na ewiase nto wada wo si dan wo ye kwans na nkan dan a ana wo se ekwan no etene na de omunie South Africa mani mo no manfo ato hogu monten so kire se nipa binum abosese bodi che bibira ka bo men mabaji onwuma eye eni emrantie mi kra de omu kire mu a emrantie bi etu kwan ba South Africa o mabatie gomo maaso ni omo de dabasabasasa nto ye South Africa ni aba ma na okopa ba wo nya bi ai na omo atu kotrafo no ayese tete yem kwala no awurade white boys o majo gesisi a oni kapre ebia na South Africa fo chire se ekoso eti omo ayeso manfo ato hogu montre so ye ya kire ne ade di oti ense tu akasa enuanom arahuse mo ni se okoho etu no akasa no a nipa wa frimu ne ye Ghana ni edi asem ni enti ye kase wo kire se saa o ye kire kese no ekoso South Africa man ni mu no Ghana ni baako etu akasa amofri mo wachaso yo bia opamade a won kwada kra miensa e South Africa man mu a say akoya asem na ba ne ahwe asontie ne Ghana anamusi ne wo South Africa man mu ewra Benjamin Kwashi edi nkita ho ana ochesa aye do kre ba ya ba to manim to mu di akire no mahwe de ekofa saa tututu ne baaye na aho na mo nto bia wo so mutu bia no omayen basare so na efe wonum ehunu de on be kwa kosie na free South Africa fo ya kire hyase no Ghana fo a wono South Africa oman no na omayi wo mu de omaba Ghana men wo kire so me ahankono 900 ni na kan fo kire se Ghana fo bi da so South Africa men mu a empen fo hye se be ya obeyi wo nyina
from any man now ya for Fiantuata no diabamo etuakasa ama ba kuyeka say we free moin na South Africa nkomo ya ana Ghana ban ne krata ba montene so na krata de ba montene so nsa hyase e so afo hwa no ne hu nsam so ra Samuel Okujeto ablakwa ana wo kire say sade asie no kwasam nie ha dwen no mo Ghana man so wo kire mu a nipa etuo no ekasa no ne din ade owura Bashiru Isaac onye mfrenchia no aduanan na o kire say South Africa ni kropon Cape Town no emu ana saa atoranchem esiye na okiremu a ye kasa ya mpenifo de krata akoma South Africa kro no won krabata ehwe amnone nsem so na osanso eurikasem hu nsem so se wo mu hwe no mu hwehwem enti wo se wo mu Department of International Relations and Cooperation no so no o ma hwe krata e de ama wo mu se de asie no se Ghana ni te South Africa mani mu won krata so betuma ye adwuma na mo se mo ye kira makotutuo nam so am ofri mu tie mani mu ya aba no kire se obedi akire na atentrene aye adwuma de ebeya ene South Africa man fa Ghana fonya twa piantua no na wonum entomo atodwe enku basa entikrate empenfo de abedi akire na akoso no niema hodo be de abo Ghana fo ho ban enuanom ye de emu nkyiremu abesom afi yemfiri ho no na yefi eni nkyiremu ewo Jacobu Amansie Central manimu Jacobu Amansie Central manimu ebusia Jacobu sesei woto na ope ka aba Kumase ana ope bia ko bebi ti se obo ase ana bia na odi woni kiremu e obekwaya unye bi nko ni na se ahyenkafo o kire se omudu mu na de agufo mu nko ba no madi ba wade so metena ka mu patia accelerator so akọ down they say GD accelerator down na ka na ji brum no aba ben pipi po na meti ata ho apae Jacob City se Jacobu no ana be kwa keti omzo monko na de ti o chese won kone se ekwe won pote ho nyina sei eno mi yesa de bi se de mu kwa bia no mo ka ase no obaba na ka na ta so awai obaba na ka na chepe so ase obi kura baba na ka na bodwe na sensen ho no mo se de bi omuntimi nyesa ene do akwaso oba na ka na moto mu nyina aye sako e di sa de be ya mbenye sika no de siesie hyen no nti no wo mo atoto ahyantiade ni mu enti kane o kire se na ofrafo kwa junction ko Jacobu na esidi nwotwe peso adunum 8 cedis 50 pesos o ma paya de kosidi edunum 15 Ghana cedis sasa wona efri Jacobu be kuma skeje tie dwa kese mu na aye esidi no edun nwotwe 18 cedis o mso no bi atoso ehuri ekọ 25 cedis kamera se best wo ha mu nchemu wo ha no de atoso o mso kwa na ye be kwa de na esidi dunum 15 cedis no me de akọ cedi adunum na akoya ntokwa abeto wona fro hyen ne ahyenkafo ne ntem na posifa abembo chese ne wache chi ahyenkafo ne bebre we na ahyenkafo ne dia todwa se ne uni awo hyen a no afro wade nyisa so onya sakre bia dade ponko na wafro na ye pe ponko ama na afro dua na so se dade ponko a ene so obesi ananti o enti omu kire mu a uni a ene se moto so afidi tafo e bia oteso apam brum na akonye se omo pa betuka dia akontufa akoden kabonua entwa kukuti so no every afako junction no ekwan ne nye ena adroba fo nso a ena omo ye adwuma okwan so lord fair no ye report 10 cedi enam sa ekwan ne nye ntu amebe we bi sa 10 cedi no ma chichi adroba fo ni bi ese omo nya adwuma because of say omo jo mo 10 yadi president fo no 10 cedi eni ntu omo ye sa ena DC no so no omo ye ne ewo ye ne am president ase no ya kwan no enye no ke ekwan a ena ti amakofa be ku kwan so ena nso no be fele ekwan no so enya fele o se kwano we de o mu ju kwano o mu kwano so no mu ye kwete se de e ma ye ni nya mu ntimi nya ma ye enti na do ba fo wa han mo no ya ye se e ma kan ntu se wiki kwa e ma kan ntu because of say ya kwani ye ya enya de kai wa han ma ye de e be tutu bia tete sidi afako dan shi tu da kobu eni ba ko bia tete sidi so na taxi get 10 cedi a ya se enya possible so say taxi e get 10 cedi enya ye fault o ni a nyina ye ka kwan no afako dashi tu Jacobu we ya driver unko mirike 6 minutes kwan ne ya o de be wa be du Jacobu kwan ni yanti no se ofra afako dashi ko the choir Yaw Asante the choir ani so efititi enye nne ya broche ya suoche ya broche se le enye bre usu bia ba o moye ne ampi bia ba o moye ne ba ya tibi ko mo se ya sram ya re se ya tu
ben no wo po se ne tubu ba se se ne de ye trauma sa de no enko so sa ye bre wo bo bi tu toka almost 3 billion sa ka 3 billion no ba de to ko so antimi ni wa man so tutu ka na ni this is en baba ko ebusiafo we ahyenkafo bi ojakobu amansia central amansin mu yete won kana aban na musini kire se osupa de ma ahyenkafo ne timemofo firi se akwan de duru bi onu ahunu se nye ye mpanifo tu ho anamo na mem se ode mraba sho hyem se watoto kese kema abra mpanifo nse hu nkonwa de wosenya de no besoso so to wo ahyenkafo no se mpontum beba wosa afanu no nyina hia toato adwen no mu gituma omu de aye adwuma se enya de obetumi de yepe atum wabra aban emfa krata bia ma na se mpanyimfo nka bibia nkyerese ese atum enna yenu anma dra afo se chinchina a mo ntia se na nukure ni ye kwan no so yade a emwaye ye tu ho na mo bebre wo assembly ti assembly fo ka se nya botre on be ya man ye hede ne ma ekọ na afọ ye kwan na ase bebre we di akoso ewo jakobu na madama yakotie emu enkomo no ye nto ansam de so na de ne ye kire mu ewo kumase kropon ye mu na we no kire se aposifo akire pensie bi wa Asante mantem na adwuma wo ye nuanom nihu na sade ekoye ya man boni maame ekua asarbia asardan no nerebe hi Beyonce nerebe hi de hie wono edi akire emu nkra nyina ekua report wato de amaya yentie die nti aposifo akise ni pension kodu a ode bo no mo menu amame na wasena uba Asante mantem hase ya posifo trese wachi nipa ensia bi na saa nipa ensia nyina kwadu a wode bo won ne se osusu se oton enuro bi ewo adwaman so a empenifo ema wo mutumi krata se omo ebedi sa adwuma no na saa nhyehyeye aka ho bi ama posifo a wo Asante mantem ha empenifo de krata aba abonten na krata yi nimpa nensa ehya ase eye DSP Godwin Ahiayo ono na oye okasamafo de ema posifo a wo Asante mantem na krata yi mu na otrese sa operations ya ekosu ya enam so ma wachi nipa insien omone eye Inspector General of Police ne Special Operations Team ena ekabo mu edi sa adwumai na osi wode wana soto form no onya ntie se enipa bi edi nnuro hu dwuma aban ema omutumi krata se omo enton sa nnuro no ewo adwaman so enu nti wode wani di akire na eye June bosome ne da etoso eduonu enkono ewo afiye mu na airport runabout who said DAF car and registration number eye AW5113-21 BHMA enam so ema wo hwehwe car ni ma wo hu se sa ni pension e de sa nnuro yi ebi egu car ni ma odi ehu edwuma enu nti enam so ema wo kire won na sa nipa ensia ya ye ka won ho asem yi won din na edidi suwe Abdul Karim Ramadan ono ewo mfie no 20 Wisdom Parking Dam enso ewo 38 years Razak Ishahaku enso ewo 37 years Abdul Rahman Yakubu enso ewo 45 years Idrusu Muhammad ewo 26 years ena afe enso Nana Abio Godwin ono so ewo 27 years na wachre say ewo DAF track ni mu no enuro bi a won saka ye eye diclosa 50 mg eno eye bottle no emakomako edu ena afen so bottle ni mu enso de na wachre ho Royal Chest and Lungs edonti police fuoyi ede eye sa nimpansia ya wosusu se wo ton enuro yi kwan bone so akwa akoma eye Drug Law Enforcement Unit se omboa ema enhwehwemu enkoso na afenso wode saa enuro
yi a eye bottle ne emakomako dunso yi nyina akwa akogu kwa wode ebema Food and Drugs Authority for na omo aye nhwehwemu ehu se eya mpasa nkrofo yi omo ton nnuro no ewa abra aban ema omo tumi krata ana se empono se aban ama omo tumi krata nhwehwemu no ena ebekire na krata ne mu ena DSP Godwin Ahiayo edi tudwa se omo police for de omo etu omo ho asi wo se ombebo timamufu ho ban enkanka ene woma omo ton enuro kwan bone so aban ema omo tumi krata na omo edi enuro ho dwa ewo man mu nso omo etumi etu omo susa sade ebeya eye enkonkofa ohaw bia enfambre omo ebe nom sa enuro yi bi ebusiafo we yamane boni mamia kua sarbia nrebe hi Beyonce ono ana ode amanboyi ebreye na dansi asokwa aban dada na yese wosi ayasabia hodu bi otudin agenda 111 wunya bi wo hono mo ebusuya fimpini aduonu ba ko no kyerɛ so wo share side media ase na sese amanba firi ho ba ne se galamse fo age ho aboso a baabia wo yese wosi ayasabia wa hyase akurasi adu baabia no madi dia edidi kɔ ho no ma sempenimfo amamu a omoto na galamse fo na dwiri dan no nyina gu fom asem be kroma be kra ne timui Asem Beba Dabi won bodje sango le try no uraje kum wo se eyense hunu owo so se niam bi ekoso na se enya e wo se yesekire na yeka efiri se oman nkan ko ni mpuntuo ana yehwe de ekoso wona nsem ewo yempatam ha that is yese galamse bi ekoso me amede mani ko ekohwe na bebia galamse ne koso no menua airtime abufu agenda 111 a yesiye a eya yare sabia ye de beboa adanse asokwa ne mpatamufuo no saa dan na chi anna ye di saa galamse no eja ye preben panifuo ko busa wo mu a asamo mo ka chanse no nti na ye to abama aban ne baaye eti galamse ni de omubedi ase ye kafo akire ka chanse dan no kro mu bedwuragu no matu o mogala o mu wi o mafere na de oso mo ye no ho o mayaman ye hwe de ekoso o mantam a sesi ade ye ni tumi bia o mantam a amanofo na fa mantam ha se de o mo pe no mo ye galamse etwa ye ho asia ye nsu eda ha nyina asai o mo sam boy a president anu tin ya to abama president because president say ye bo say oba o mo ayachi o mo kro ebe yi wo mo amo ma ba ye o mo guarantee se ande galamse ni de ye ya obia nu obetimi aka ho asem to woyɛ temamuni na sɛ okohu a na agya waka wano atum ebusianfo we Asem Beba Dabi obodwe sango ne tie ne nkan ne to ansem de so na wo mrasha badwa fie dom kuma no wa mu deputy minority whip no Jerry Ahmed Shaib wase Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama wa ya dia man ho en won papa ana o kyerɛ sɛ enche bia na nkransu yire fa nkrofo anya asam ketua na omampani se omukọ bompa ya do nyankrom pass dia magana man ya papa yakofa hankachi fita no gina simpie so na wodi asa no se enye papa na hotel premu ko miemie na niase sun se ensu yire na fa nkrofo ne ha no na osese papa ne nimu a onkwa baabu mu ebra atoranchem to Israel David oda nyame asene kura no abotuntum saa bres wo abohire wabotuntum de nso akata na nimina na wabutu fom na oda nyame na wo su se atoranchem no ebefiri wo so na de o se asa na mampani saa ne de o madi ne ho ya pa se Ghana-fo atoranchem se ato o man no na obi eso na wo mampani ade animu de waba otu hire na wo sasa papa no mienti no. The second one, a 65-year-old woman, just because the flood, their home was submerged. And then the president is standing here and dancing. Dancing for what? And then when he even had the opportunity to visit the Ghanaian people, he was in the helicopter, and he was watching them. Watching them for what? What kind of resolution? He was the same person that set up the anti-flood task force. And he was headed by Stan Dobe. Really, when the Minister of Interior is even supposed to be the one chairing such a committee. I mean, the mediocre is too much. We are always messing up with the
minds of the Ghanaian people. Every time settings, every now and then settings. An issue will come up before you see that, oh, we are going to give you 300 million and 150 million is going to be for preventive measures and 150 million for victims. How are you even going to deal with it? And how sure are we that those monies will even get to the people we are talking about? Maybe we should stop Okman again being here. It's just becoming too much. So that's why he came giving thanks. Ebusiafo, onya kan wi o say His Excellency John Dramani Mahama settings pa. O cha Kabeneza no de magana fo. Yem fancy ha, awie nkomo no, yem fancy ha why? Awie nkomo no braso yem fancy ha. Yensa for penny of Ajuna Nchubo sia kuna dama so kroja na pia papilo no nyina ja sam. Solomon ni moni asarebia, wo nyina eboyin chidom de nsemi e ba ye. Kodwo moni mo chedi atum Facebook live ne so. Fogina hodo ino ma ye hwe na jata bani asarebia san ba ya, oboyi chidom ewo efi ha. Den die mu ma mo tie yenka. Ni amene nsam do so mpenzi keterema se yenko na pemti me din kwame agene boatin professor kokoto de nyina asema mu ani tie ekudonto yeso so na Asem Beba Dabi. Krobea jata ni jatama wonum wa ha. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Hey, Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say, and I'm sa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was a immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no. Not plus smokes, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, no, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dredi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo, and Quadawa in Fiodin Yunukam, our pharmacist and her bar shop. FDA, I did crack to Yatum. Hey, Opani, Mashusha watch, Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O we jajai. Aboa wo mo se what to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ Perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo e na tire wo nwoma bia. O crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, ekosi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho perfect series any bi na GS and naka enso am approval enti obata bia nkoto be maneba and na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo tebo no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuaja station hwa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa plus mixture. Pavi Plasmox Hepa plus mixture to malaria and asekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. She wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and ye wo so wo ye Hepa plus wife na abba no. Hepa plus mixer ma je duro di pa Pavi Plasmox and Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba shop atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Na nsei mi amedi ho danse pa se made huna kofam. Ade ban mi o ewa chiro mi woni ye papa. Asa de ebo asi mani so. Mani ne so ye wisi. Eso ye mikusu. Mani prunsuo efemfeme ewowo me. Ensem sei na wo kadia. Ehia pa se Dr. Reni be show. Bra by Grace Eye Clinic. Mayemfe fidie hwe wani no so. Enkosi wani na chi. Nyehwe se de nyoma sitie. By Grace
Grace Hospital esanso obia yehwe asomo ehwinimu ene eminimo mehwe ENT clinic eti mu amota kwan mu minimo ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hodo awura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hodo awura wasum no Mr. Jai nebra my ENT for ehwe wasum ne famao da ben na hunu dentist emo hwe wanu mu ma wo wo kaso obi ho no kokọ na chi bramie nye scaling and polishing wanu mu nye hwam kama wo se na so abua bramie hwe ye de bi besi so ma ye fe anampo atu a ye besi foforo de amawo kaka bi jejo wo se ye tu a ye betu enwema amaka nyina opesi ye befie be hwe a ye be ba by Grace Hospital so Kumasi Breman eben DVLA office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Yaw Asante. Otec 102.9 FM. Akakuna bete onua ori abe. Akusie oti quantum pon mo. Sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi Yesu woha Yambisa Peter Otec Asem Beba Dabi woha Wuko tie Hefa Piao Adani mubuhura aye yemi na asienka ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na weden ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa ma won ahoden yo omo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obrani ho hwibio pata ya kede na ade ache na ade aso bi ebi nso wo mo so na ni asem wo edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso omo mpa ba omo da so busua eye wadwuma na papa wo ye ne chense ye kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumogrofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne krese wo mu guye ni ma se nya sa no mo tie o mo ka se duma no mo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo ho fi sa abre do hwiri kopum bra wodi obi a bekọ no wodi baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen. Amen. Krobea mpacho. Good afternoon. Krobea nyamishira nyamintu wonkwam ene dwumadi a wudi sede wosi ya ma Asante mali Ghana man. Krobea nyamishira nyamemma wunyini nche nyankopon mo wunyini nche nyamemma wasefo nyina nyini nche. Krobea mira ho na nyame yiwu maaye se nyame yiwu maaye se bepoye hwe program ya mo ye na wie efa abrantie die hwe papa no namba bia wachi na yi sa 30 million dia ma no mi bu se hwan na betima ayesa hwan na betima ayi bibia tise mi nyina e Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ne niema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi tise kan de hwan mi amenu ka se mi nibio Otec 102.9 FM matini so awie na me no ka se nti de mi ka chen se nyame hirawo nyame hirawo nyame ntu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obekasa wabre no wa hwe asada no na wa wie beba nse faso bia ma hirawo enkase ma breda kosoye nyame be hirawo mitie obi biara wo studium ho nyame hirawo ate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa me kasafira nyaso baba eba ni papa pa ni o asem na ye ka ni say ya ye ka ni say no enye abontensu o eye eba ene papa me de wo mu nyina ne say wa ya me 419 ama me that time na nkebetima to prot ena wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa andanse for ho won kan ko mu nyina eje oboa ani igbe oboa meba obetu nsa
Saying I can't walk. Kasaguha. Mammy Bayano, only Igbe, 220 cities, and I'm Mammy the man. 20 cities. 20 cities. 20 cities were packed. You make coconut on the same. One talk. Father, I'm saying that's for. I dance for me. Kasaguha. One slow way, I won't swim. Tie Bachiru. Ya me pesa me chira oni say brewo hwase. Me peta me mu na ade a wom ne say free me call abram. Bashiru. Yes sir. Brewo hwase. Me say me 43 years. 43 years the booster papa say ne say ne madie. Bashiru. Manya sika. Bashiru. Tenase. Wa hiti dia na epia bonten na akọ na mfrem anwunwunu mfa ho. Ojo ano aba. Ile. Okay. Awiai odomankuma nyame ayeye enka udin. Awiai odomankuma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no. Arofo ne ade hye awiai yema yenho aha. Awiai yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia emfamra Otec 1029 FM so ene eye yawada ene ye July busumi ne de tosumienu emfimpinu ene aduonu nsiamu ene yeda so wi ene wie ya senhia bio ne bre na wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene eba abesom na dwumadie da biara dase ehia wa afidie yi so a yese ye de suade yese ye de kire ye ho nso ade enu nti na wie ya ye hie nokre moma yense yenho se ye ba besua de ebrekro na emu ne ye be kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadi a ye die ye live we yen social media handles ne so na wie ya no akai a chene nso sese wo ba so a obe like ye
se wo ba so a wo be follow ye se wo follow like here eno be boa da biara da ye be hia wo afidie so se no ebe bo won kaye no na wo nso atumi anya akwanya di akire bi ye nyina ya ka bom asua de a kire ye ho nso ade ena wiei wo de comment nso betum e wo comment section ho ba bi a wo di free a wo de ba ya afaka ho bi ye beje ni akan no kama we fidikasi yesu am obi ate won so wonka awie ye nuanom bi love radio fo wo Spain nyankopon hira mo onyam kese na ontutu ye nyina ya na monfansiye ene sa oba United Kingdom mine mu a ye wo ye nuanom GN radio fo wo ho ye wo Patmac radio fo wo ho ye wo Abawa radio ene ye wo Amansan FM ye wo Breni radio ene ye wo Sahara radio ene wie wonum nyina abo ademu abiem dwumadie no twagu e wo wonum nso mfidie de so ene ye wo Kings radio ene ni TV eno de Paris France abuchimani mu ena ewo daache hima radio wo Denmark ye wo Rakus FM ewo Belgium Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America buchimani mu awie wonum nyina nso abo ademu abiebiem dwumadie ni twagu ewo wo mfidie ne so medie de Krobea nana Yaw Asante ena wie oji amanie majimadwa ewo afidikasi yi so awie apese makana namie matenase ewo afidie yi so ene Krobea jata mene wahia yi kaisha ne nso si ebisua de na ya kire ye ho nso ade abedwafo atenase oba de kire me akwa aba ye agya akra okay oho to say yankopon adom ho ye pa na so adom menso me ho ye de yankopon ase enenso ye yawada enenso ye hie ba besom da biara da ye se ye hia se ya e ya adesua ne ade kire sa pepepepe enti enawie ya ye hia sa pepepe de ba be ye no ensem no nso de ebi wo ho ensem no bi wo ho a sebe se wote a ya na edin se obeti ase nanso abasa enyesi anesi oye ho hwea enye yie enti ananso ye hie sen ba besom eja kwa me wo ho akra wo na ho te sei adumaraka masibro no sidanyame nanso ye hia sa nanso Ghana Blaster wo match dabi echina achina de achina ho match ena de be chi echina fiada na ho match de adwuchi me nda no sa ifiada de be chi me nda oh okay I am machi don kunifa don kumpamu don kubrim na yeni gografon de wa hwe ambeda ya semo ye be forso enanso ye ba be som ena wie fa ye dan nyame kakra ena nyame na ono na de ekono de ba wona ya ahya seri nyankopon na wonim sa nyame we yo so obon ho ansa na obo wiase obi nim so obo wiase wie yo ansa na obo no so obi nim o ono cha de da bia wona fa kese if so on the boy nti da bia da so dan no na wo cha waso so bi ono tatia didi oso so didi o chema ne so bia so tatia didi oso so didi aduane oso be di no e bia tatia afimuri nyina akura no ntimi ni nanso o chema ne so bia so nti wo dan no na o dan yankopon a osumbo pa very good ena wie adofo mabedwafo ena wate wonka no ena wie na kus media na prabo konti wie mame ma wo hana menchi achia wo osi akra ya Krobea Asante adom abo adom so ena wie ye da so tiase na mesra awurade nyankopon so wonko so amo no abedwafo ho ban na onka mo ho na ontutu manamo enso emfa ensi ene benji ono onfensi sewia ene osi akra Krobea ene me maame ante aso yenso ye biebie mu pa wa ha ya yenso ye tie na ye hwew nyankopon tonko so anya okese wate na ontutu no abedwafo nyina nso ana monfensi ene ogoromensa ono wo manso asuo nwunu osi akra ya Krobea Asante ena wiei oye live yenso ya bade mu abiebiem enso wo O Ventures ha
na nyankopɔn moa ne wabadwafoɔ nyinaa awie na ma ha o ona sɛ yɛ ne usia sɛ yi a oma yehunu enioma ekoso baby variety ene ne papa ene woba mirrors art and frameworks a kase na Krobea yensu ye biebie mu hapa enya asem ketwa ya yensu ye tieu amankwa aba Steve ene osana ya Krobea Asante awie wo ne wabedwafo nyina ye mamo abusasem wo mpodo emu te sen ene awie yensu ya bade mu abie mu ha ye tie mu yankopon hyira mo na onya mo kese nso na omwa mo nka mo ho ewo anamontuo nyina mu Abdulrazak ene ose akra na mo ho te say oh adom odi abo adom so ene awie nso yeda so tiase ene nkenke so don Aristo ene ose akra ya Krobea Asante onu abedwafo machia mo ya jusu ewuru a daughter of God ene ose good afternoon sir ene awie yenso ye wa ahoma ne so yanimu nyina na abo ademu a yenso ye tio matie buru yada mu nyina nso ase na oba de achi am ye akra na Asem bisi ye ebra me badwuma pragia driver bi di mata na odi mata mu nso nya asem yo ene ese ye de atie nie ewiase a ye we ho akoye te se ahwehwe sa asem we dwomtuni a ye frɛ ne culture wakabida se ukojina ahwehwe nim na se osrekere ahwehwe a esrekere obak se umuna kere ahwehwe a ahwehwe ni nso muna kere obak sa nso na ukojina ahwehwe nanim na ukaka wanim se uhunahuna ahwehwe no a ahwehwe no eno nso se hunahuna obak sa ne wiase abrabo a ye bui etie ma menka asem ene to mi na emesidie maka fa ahwehwe yi ho obatane a okuta nkwada mienu ba ko hye nachi ena ba kukura ne nsem na otra estate junction kumase ha na wo ba buo krom junction a edura anopa ya traffic wo ho na se traffic ne chesa na se posifuo ni kwan so se bi omo be check se e ma pragiafo nyimfa kwan ni mfimfini a eya anu omu yifa pa enti sebe se wo ye droba ni na se wo begina mu obi kwan se traffic ya che enti wontwamu a che se wo se yi unsa te kwan ho egina pragia ema nipa a wo ma ne kwan se wontwam no enkenso nkemfimfi nkente saawu nenso aba be ye the new normal ena magina ena mayi mensa edi ama wo pragia na wo wa akire mpo oba beduru ho no maame ni gina manim traffic ni movie still ono no onam mfimfini ne se o maame na wo gina ekwan ni mfimfini ne kwan manim twam enti wo twam nam se krache na mayi mensa mi magina ma oba tan ni be twam ada na wo nso nyina menchen ho e mama fa nkwase asem so ho onko na wo ye papa akọ heaven se wugina hwehwe anim wo sere kyera hwehwe a ahwehwe be sera kyera wo umuna kyera hwehwe a ahwehwe be muna kyera wo enti oba tan na se mo kaye bra enam meso ama pragia ni na didi watam nyankopon sha wate na wo pragia yi papa yi nye wo hwe wadi natam wa pa asem di ama wa wo afa yento aso traffic yi move nkakrakra afa ya sane afiribu okrom jansen ya filling stations aneba airport runabout yeduru ho a enipa ginagina ho adania krach ni mfimfini a wayi afa no ya wanto ne bo ase na wo ka hwe a wontie no wode ne pragia na bebo obi wo ho ena ya yere no se wo pew on pew ode nipa na ba yaresabia na ne hoka bia no wafa enti ni duru ho no ena me hwe krach nanim adwene e ba mi trimu ne se me ba me de be kasa eni se wiase te sa hwe hwe onua wutie me enioma ni bi wo ho no mo a wan kasa no sebe wan susu se besi nanso de wo ye na enura bi akina esunsun azo no se de ba e de ba kese obi a onam ni ba bi onye wo bone na wano betra no
ayete sa ahwehwe se wogina nanim na osre ya enkesre kyerɛw nanso wogina nanim na wumu na yenti no ye beye bia no ebemuna e de akyerɛw enti onue mesusu ama wo se sa na brabɔ ne te se wobegina ahwehwe anim na wasre ya da ne da asede no ebeda wa no na wobemuna ana abɛyɛ wo kakarika na wahunehuna ahwehwe no a ebehunehuna wo nso ebia hunehuna ede bre wo no wo oyembe hyew amwanya yade a ensese wunya timetufo senkasre fachira hwehwe na aboawo ama wawo nkwanso ayetenten oba de na awie Krobea mase akra medase pa nyamenhira na yenchia wona wo hwe ye nyina okay me sisters bi wo mo UK o me se menchia wo ma wo ma nka amenya amane ba ko ye frɛ no reko a na ba ko so ye frɛ na agrensantwi ba oba Ghana de a edin e de frɛ no ne sister amesewa okay wo mo se o mo echia wo enti ti reko a oba pa ma ka won kra no meje ne so abontuma bruchifo meje ne so akra Krobea Asante kotoko se sebe obakwasia ye de ka ene hohoro nanim sure yese akwaru so de ka hohoro nanim o kan wonyi so hohoro nanim no wose da bi elo de wonpe ewiase no wode ka na ahohoro nanim na akra wonim se eduru ba bi a ekon bi wo ho aya na nche se wa na okon onso se ka usi edom bu ofume papa waso mu nkwasi asem ni ade na ka amanfo nyina bepu abehwew ye onim wo beka se enye Krobea ni onti radio so na wonu wasi fom na wadwa ne shirt ya wokokon akoi onso uja no enye wo na one ne kun ye o yeah na enso so wokoye no wakohia ne bofo de obebu na mawo ndie de amde ka de unse duru ba bi a eya ntokwa bi wo ha ya ye nkoma ye ho ya ye nyai okay ebi wa ya na easy wa men ha wo kura wo no angasa ebe kwa akoko ama obi be kwa ama wo ana wo akowu ana ono abo akoje ne ka asoa akọ nduru ba bi a ya ye nya unse uja abotre wanka hwe ya odidi watam no ena asomso mechesi no ena nka azu tu ka no aka otra ye kra bi a na de akobo obi diem na nka se wo won de akoko ye ana wanya abotre nti na nso so uja ye no se onko wo de sabe wahia wo a wo sunsuo wajibi anom ena wabu agusuo onko obehia de wo sonsa na wajibi no mu ade obesi wo de wachira enti de kosi wanim no na wachira enti duru ba bi ama ye nkoma ye ho ye nyai ma ekon no a ono a no ebe ko ama ye enti se ujai ma anu yi o na gina hoyi enam wo so nke bebo odin o ne Krobea na echesi no ena na wode ayi ni dwane na ekobo wo bi sanya ono a enka odin bebam na ujai ma ekon no okon no akon ama no duru ba bi a de mso me de kan de no ye nyai kon no ma ne osese okon no o wananim ho ono ne bo akokon medase eburu enawiei very nice of you great man saade wei enkaye nyina ye de ya adesuade anke beboa baby Verity ni ne daddy enawiei mechiamo a very good afternoon to you Gladys Century from Germany enawiei mehusa wonso aba homane so yankopon Israel Nicki Minaj o say God bless you nana ya Krobea Asante medase Augustine Entry o say oh God bless you oni wabusu nyina wate mate Innocent kwadwo and was a where karma is real nana se nipa da sani ote ho na oye papa oye fa wadwum tudi bi kura de bonyom mampodi sie nana mpofu agei sa nyom no de pa o se oye papa oye fa se oye bone nso a oye fa if you do good you do for yourself. If you do bad, you do for yourself. And then Richard Akwesiankoma, mehusa also aba, or say man of wisdom. And then we are yansu ya kanho, ne nenso ye babe som. Eva ampofwa, or say good afternoon Krobea, and then we Kames. Enna menso me wo kata fo nso aba. Richard Akwesiankoma, or say yansu ya monitor wo kata ha. Yankopon enyamo kesepa. Okay. Out of 4 we ya won komobo. Na mewo merua baby ewo menim ha na ene Obalin owo Atlanta o se akra ya Krobea Asante
yenso ye ka ono abedwafo ho oba akwaba ye ja papa ho te say ye ho adom good ya da ye ho ase ye fro se merua me pa cho me di dora no obi afa twiwanim dora di dora de dora kwe nenso obi afre fami twiwanim me say me ton pons me ton makeups okay enti dia woto ni nti ena ye de atu di me pa chan twiwanim kumasi am ansen obi anime twiwanim fa ton su ba ntema na Asante me fie wo bie anime na sapo bie anime wow na bom so ma ai ma fon na ma mpons ma edi chi o mo nto bie anime take it na bie anime me ka so bie atim din wo bie atim me voice twiwanim what ton ponso ache ho ton ponso ache pa mo de be 40 years wow anti ko foni mi pa wow e mo bu chi fon ni mo bebre mo na fo to mo Canada bebre what the ponso ni nyina bi kwa buruchire da bi no mo Ghana no no wo me ye me namfofo a na asem mi mu di akro okay ya na that time no ko no asem mi di nsawo so mi mo asem me namfofo bebrebe oh okay tinipani pa very good ene awia twiwanim asemo a ede waba na na Krobea nso ne na bedwafo anim no hyase na kirem ne yente wase yi me pa cho de tienie na mi tia tonsu boku last stop okay ene be me bi sia me e wa tonsu last stop e kwa ho ni na mema ni na ema fo temu emunu na be me ya o sia me yen se oni mbetena ene mi sia ene ko chane se papa me pa cho na e na wote ti bi nke ka odon wasem na so se wote ene me chane se mete atonsu bokro last stop onso se onto so te oye dina wo misensia bo sana se eya atonsu ni se area ho no ma bokro last stop me be fam misensia wawu na bo sana so njulo mi wase ti ono ye adwuma enti me so o ka so oni betena no na me so ni obi na ti enti me ko baby a me tie no e ma wo ma na me tie kwa hu no ti o describe baby o tie na say baby o tie kwa no wo tech na no Nigeria sokoto no waba na oye jolomi na afi no bebe 2 months bi da onim kroma sa but an ye wo nti oni betena na so me yese mate enti no me ma me tie no na say baby no tech no no ko obi onkuta tawo onkuta support onkuta entoma ti ma me edem a eye ne ho na me be ma ne eden eda enti etwi ase no ko pay to the problem be ma no ewo boko last stop me ka security for tie efi be fan etwi nyame na aye ewo boko last stop temi be me timu no ene ewo ma na efi wan o me ko fo no ye nse o ma be efi ni yie enti me to sa ko bilai boko bilai e ko tena o san ko tena o san na dan fubi ya no mton onum ta boabo ne classmate bi ma mi bi fie ne kwatena ho sa eye bokom bilai park na ase onum san ko sister bi den o mi school ase o tie okay enti me ban ti wonu sa na ya sa shifti ya na ya ko airfly bokom airfly enti eko airfly no let me so me tonton makeups that me bra nim tonton makeups nem te chere e de ko achima enti mo na bra ne ye se ende adwuma no enye enti obeja no atena fie ono ne de na oya no oye jolu mi gu entimam ene ntadem ti enkofo meje ti obobo anu a eno se maame te se meduma no nyen ti mepe mafufura ye papa ne scan you eduma bebe na obetimi apaya enti ekotena bi line no yet also ne yet wonu mana me ye eduma bobo scan nam me ko ha dan air fly wonu down blow ko down blow no empoma nim
edwaye ni wo toilet ni wo kitchen ni wo na me bra ni hyemu ti me bra no ehyemu no that time so me din ka wo me nsa dada ene me bra no won ti me bra no won na me kwa dambro na me bra no won no na eti dambro ni mu enti dambro ni na me hu se asase ededa baby ayetia no ewo baby ayetia no afam sei na se asase nti me bi sa baby ofan da ko enu eno asase no de ji se me hu de kese me hu na sekire na kwa wawu e fa krensi ye na mtoto ne ama na mtiko che na sekire bra na on ko na ko no nyime e me ko man na yiri kitu e fa na abna o bokro last stop wo air fry la tono ton do kono fa na bana no se sabna na ho no na de ya na wonta e ma se bibia na so de me we beta na me de mo sardine milo pano ti se ne mapa me ko che papa no ti ba ko so oni me enti na no anopa bi e hede musa na me no wode musa na hu se na se sei aba se agu odne poma no se maame ago ne mi pie no se maame awon fedua me ba wo no se na pa cho da wo mi ni o no se bra wo fedo uni kwanka mi wow em se na me na ti edemo no se dambo no be meti mu baba froba okunu wa infan papa no epie ba na obechi anana na me ko ni se akwesa do ye we amanana no em di na chi na no oseba me le basim buga me kwan di papa nanim ti ko me papa no komo enti ya kwa na ye chi abla bi ye fa na tonsu onu nsa pa na ta tonsu o ko hene na se na me hia de bi wa se on blank no cha block eno se bla bem che wade won land there da as e we fu do so in fact me me min se sa no nanan de mame o se atu do asase no so na ba to ta mo so kono so na wo do so wia be ka kire me ntedi nansa me wa nanan so obi se o me frɛ me na be pa no kono mi se bi se ko so ena me frɛ me se mame asase so na ba to me pe na me pa da roma ena me de che ofa wanya ta da ni msempoa na se kire na se che bebe wo bia e ba dem fa o kliensi ye wate no se mame asasi pa na pa to me pe inti sabo na me ma ni ye no me ma ndo so ono so me ma no etwa blog mame ti na man temu fo ko mo se ya ba ga wo be wan ya na itimi nya ta to inti man temu fo ko no eyo mo ya se bibi sa itimi happen ti kakra sa ne be ma no de ejuma sa ya owo fia me ne tie wa na okoba me koba to se jolomi no ya ye me genti ojaye oje jolomi ti me koba sa nti o ma ko nkran me so ma me infantini mbapa ye nkrani se kapa kam de na yele me di no enti me be ma ne tie no ena be ba no ena me ma da no e se me koba bia mato sumeti miensa ba ku mi sa de bla no o di twa blog na mame ti me be ti mi no ma na se mama mi kuni ba me mi ya o le mi kuni po we me mpona mi se debu abubakali ti na hana en se shadan no nton so de o gino me e se shadan no o me kuntu pa be ko bia mi ska me ba nam me be ko ska kwa me kan de ma no e ma ni cheke na se bla na to yo bia eni wo form onya basa ndo de minti ni finda enti bebia nigga says come there mano enti sending na kwa me kodwom me nyama hu me mpo me ko mame do ba ko ayele ko na me sa me ko sa enti obi ne ko fufu pamasem dad mi tia se ko fufu pamasem no oh me wo kwa me nto bibia wow ma wo na no me wo nto so wo ni me wo aboso mba ko pe na nyama so me na be na je akwa no fie na wo no hwa no hey me wo one month o Dubai for what dum Bantama for 24 obi anim me wo one pepepe e mo to na pa de bo me na me nam na matiesim me pa so me discover
nti bɛ so bɛma no ɔyɛ basabasa na nyame anim nie sɛ so misa yɛyɛ product enti meya ne kɛ sɛ ɛnɛ nkyɛnse biribiaa mea ne kukuda ne sii wɔ nti wɔn nso kɛ sɛ na musuafoɔ nso so wɔn mu nim sɛ bɛma no a menetia no na wɔn mu nim sɛ ɛyɛ japadeɛ bi saa koraa mɛyɛ japadeɛ koraa me bɛma no yɛ dɛn ɛti mu enti wɔn mu na nadamfo fɛ no mambɔɔdin wɔwalaba enti yɛhyɛfte fi dambo no mu no a yɛkɔɔ saa dan no mu no na matumi abɛsi awie na yɛsi awie abɔ so yɛbɔ half no hall no deɛ na yɛbɔ half sei tintim sei ɛma ne sei no deɛ yɛnyɛɛyɛ tena mi bɛma ne wɔ mu enti yɛwɔ saa nnɛ bi ɛna mambɔɔdin na yɛm bɛma metie adamfo no mambɔɔdin bɛma no kɔfaa ne baayɛ sɛ biribi sɛ neɛyɛ emi bɛ mɛti mu enti ɛwɔ no ma ne bɛ na ba bɛ sira ne wɔkɔ ɔbɛtɔ ɔbɛ sunday ɔbɛ ma yɛ aduane wɔ di bi ɔkɔkɔ wɔn ni ka sika enti mi ne bɛ no so wɔn yɛ aduane do ɔnam alaba wɔ sa o efe ma mɔɔzin ɛnɛ kò yɛ bɛ 65 kò bɛ nya ɔyɛ ɔsi bɛ mɛ nse bɛ mɛ mi nti ɔsi dɔwɔ ma mɔɔzin so oni school ɛna so sika na wɔn ma ni bi enti ɛyɛ sɛ bɛ ano ayɛ dɛn ɔpɛmɛ tɛmɛ sɛ mi sika wɔ bɛ mɛ ni ti wɔn na ɔno ayikɔte sɛ oni sika nam mɛ maka kyɛ bɛ ma ni sɛ ɔma ni bi yɛ no ne sɛ bɛ ano oni sɛ mi paapa mɛ sɛ mi yɛ ntɔ so mi nka nyɛ wani radio yi so ɛna mi bɛɛ mɛ yi ɔn ka kan kasa ti mbɛ bi mi kɔ akyima ne nsu atɔ papa ne nsu atɔ paa mi ba yɛ a bɛɛ mi kɔfɛ ni nua bɛɛ mi kɛ ni nua wɔnyɛ bɛ 75 years. abu akɔfɛ ni nua. ni nua pɛ ni ɛnu ɔni wɔ ne gyi sokoto bɛɛ mi n'o ne gyi sokoto o ɛna ɔba yɛ ɛna mi ko si ano no ɛna wɔ sɛ ɛna mi sɛ abɛɛ lɛgyi bɛɛ bu na mantamu ɛfɛ ntɔ bi ɛfɛ no bɛɛ lɛgyi bɛtɛ ɔdi bɛɛ bu ɔdi ne nua no aba efie hɔnom nti mi kɔ ɛna mi sɛ obi te obi da hall hɔnom nti mi yɛ mi sɛ nti mi hyia ne nsu atɔ ɛna mi sɛ na wɔn na egu ayi in fact mi yɛ din na kɔ dɛm sɛ bra wɔn kɔ fɔ n'abɛ ɔsɛ mi nua wɔn nua bɛn adi nkyɛn mu ebusua fie wɔn nua mu yɛ bɛ tan na wɔn mu nua sɛbisɛbisɛ wɔ yare aba ase wɔn mu sɛ nkura so ka mi ho lata mi mɛtu so a ɔwɔ mi nsa dada ɔsɔ mi wɔ 4 ɛka ho 7 na ɔfɔ nua bɛ mɛ dɛn nam ɔsɛ yalefoɔ nso nsa anya dwuma nso nsa anya dwuma mi kò wotumi ada ama de akyia de asa ɔda ma kɛsɛ ne mi sɛ bra ti mehwɛ nkwadaa mehwɛ wo wosan de wo nua yarefoɔ asan ba ɔyɛ stroke ɔntumi nkɔ toilet so santi ebe kanu no no be nanti be sa ha no ebe du ni mo kese okoko agu no enti mama tun ko di nkomo kire mama ba ko kro fe na ticket se o me hwa de mama enti oba no se dora ayele emi o ntimi nye emi o ntimi se de gwa we normal otumi nante de a nko betimi eden eni na tira o san bobwa me man cap wa me bana different caps nanim me mesu ti sha enti mi so be alaji won ko fa ba ya woni woni amon kasa mi ka be mani muya mi ka na so me ko papa yi efie no me ewu se wona wo gina hono ma ye si da no but ni o sika no di si da no enti mi so da wo ma mo nua ne nko enti ke se akoya tete enti da ko na ticket ba me nche no so do wa na mi ticket em na pa se wa ba na mi bo di nkwan ra enti obi du dia bo amena mi go fa taxi na me fa papa yi enko no doing so me take ko po tita man yes onua bi aba me nkyɛn ntimi sɛ na da woma ebe wɔn mɛfa ne nkɔnam nkwantu so me fi abanti mɛba no na de asa sɛ ka ne die ko ade anka ɛnyɛ yɛ sɛ me stew bi bi sɛ fridge mu da do ba na kan bi ma yɛ aduane nkwa wo do bɛ ɛnan ya hyehyɛ fridge ma wɔn ka sɛ me am tenam me yɛ sɛ aduane no sɛ me pa bonti so aduane mɛba na bɛ me keka bi wo di bi ama ne bi adi but sɛ ne bi sɛ ma no so ade pa no ade mentimi na ni me antiketi na eno koma na busuafoɔ ti eno koma na busuafoɔ no man ti won se me jam me tim ba bi e be me amintie yi e be yare ye o be yare sa yare ni bia be bo o be bo no be yare kwa na ne yare kwa na ese ni nua na stroke kwa bo no he o be yare ntim na me ko jin wo ko be so mbasa so wo de wo pa mbasa so madam fi bi honom na no fa ye bibiduo
tim catch madam for us oh sadora stroke ni sa yare ne dem me o fa ye bidro ntima ko nti ye mam gallon ne pesika kraka me nti mo stand there be fio nti me chama no pa man no mu a se kokwa na se banku bia ne ma hwa no na me kodwom fi da ko me ba no be me da ko nwam o mi nti so se bia laji bebu o so se bia laji ne wo ye die oh wo se bia laji yo na ne man tamo fo e fia fo wutie o mi so mu na ya din be tu ka me din ko menhia enti ko ni se stela ya ni mo ya din ya din tu ka mu na e din ko ko fo emergency obi ko na man direction say ya fa ne ko onu ko e be kama ni se ya ria no stela ko na ko so in fact ya ria no so na e ba hin begin na say me sha na nya ya ria nti mam me pa che mu say e fie dade nem say ene e fie dade be shim sika enti ene medem me ko to wonua ba ko enkra na me fa ka ko onua be fe na efe se mpre biasa we efuna ho ba em ko kala woti wo mo tu fa abo ma akotena ba oban efie bi wona no oteno bi mam direction tim ko no nko fogu wono o me fa ntin klamu nko me sister efi ba jo wo odaroma good morning fichu good morning fichu asesa mi tia wo sister me pa cho yes wo mo ni wo beef o mo beef enam de ode ne call ye ni nti enam de call ye nti beef ho sister wo ba ye tentenden ti me soda roma mo me na emwo na ye hwe de be sia ye enti wo mo no sister ni fi mi na me samba back me fi air fly nti me samba ye no en pesa plan laji me ko to efe abuna ni to efe wa ma anu ye bia nti de be ne den me so skip ye ni me ho sase wo no hwe nkole wo so yale te be de se kwa me tena kodwom na me ye sika na me de bia be di dwa aba me so me enkole so mtisa me din kukuru de bia sa nti me sanka be ya ko wunyo mo kakra na ho to ba na waba daddy menam echimam nam so me ko menam echimam na tan kwem sam kom wo ba ntema dwom se hostel wo baabi nti course no ba na e bam sa na wona fefem se ye nam dem se me to ade a me fa ko enti ade sa ya no ene ma na fefem efem sister vek o ke cha to pons man be ye ready for cleanse ye ke cha for na board wampem e ba station na no o mo ba ye no msa chiwani stadora ya tu o voice wa yi station ase dem se da bi Otec me se me dem Otec dem mo ba dem Otec me kwa me nim ba bi kwa fa station na fa no Otec no so e wo aswan sa mu o nam se sa wo se wo kunu bi a woni tia no wo to se wo ja no enti wo mo hwe nka asam no ne se be ma ne de wa ba Otec ha be ma de me ba Otec asem ma me kwa me ntie ye o ka kire nse on ko na busua ho kakra no e no de wo ba se wo ja na pam no okay em so this David me kwa me ni Otec wonti me ni de asie enti ade achenya no me kwa me ba Otec ya sei me ba ne mpani fon betena ase e ka sai se be ma no minya no ya we nto so kidney amana wo ho ena wasaso ne nsa we so eya stroke yare enti no onko no krofo kakra na nyame ya adma no to no waba wo fi ase no ne wasaso ko Roma ya baba we emrantia yene ya we wasa ko honom akwem complain se meja no me woni mesifie na me meja no na msa allergy and na wo me ma te say me tu kese tu ni ba na msa allergy me kola so na me kwem me wada je kwa eni ko tu wa nso na wo bre me ase me bre na di be me na me je bi bia wo fie daddy me se man bi wo edum no to wo bie shop kase that no panka oh ni down that me tian say no me for life too enti papa no wonim night mind bi me come daddy atare we befta me kunu diska we to esen je to enti me bobo scan ade be me bia dem de bi kutwe mon ma o se da ko fo kunu bra dem ni be man ba o se
ukunu wo fentina wo to ne ma ne papa we yiri dana se wate now dressing me dressing papa efrafo na me dressing be man papa good chain better fm shit efe that's me mono me life papa me kan na da o be man to pay to yes we see abonten twi wanim kunu na apie yes enti no osan de wo kwa afidie foforo so koku me ma siama baby no su ka daga bi ina na ede ne ba honom okay enti ekwa ne ementen ne edni atena se joni tasia ne ke se wo ka ne mfa ne mse daddy ne papa ye me ti mi fa ne nko ne mi nko hwe nko lai ne mi san hwe no so nka ho enti ebusuafo ne moa ne hwe papa yi ebusuafo so won ti asia me to so wonya mi ho ade o wonya mi ho ade woni me maame woni me papa woni mi woni pepia da no se maame na ni tiana me ko tiana se ba ma wenam me hu no maame kwa so na mo koda ne hall ne koda ne hall ante do agena e ba fa de cleanse yi ena maame no ante do enti ono anam ante do agena na me ba ma ni nimu no enti me to so that time na me nim o papa nim o maame ti de bi na chi wiabre me kwa ne ba ma ni nua ba ya me kwase na efe na wembia me no me to mo anwa pa no mi lo kono papa ni maame no me papa maame no won te dan kitwa bi mu a won nye ni efrefra me se efe me be ye o maame ado entigi na emen no se ye hu wa che o na wo de ete se won me ko me pe e kira kwan na me se na mama me simple se me be mama no be man e won nan no wo bi so ko me hwe se won be mama no me te on ma wo ba ko mienu mi ense nan me go me nua ba bia so on be tan tie ne sa de me so me fa me ho adwene enye de me so be papa wu a me ko be mami wu a me ko se me ka me ju tam ko ka sa ne me ko kam ma fa nko se me ne wu be mate me na wo ba ko mienu mi ense nan ne to be me pa be nkra ne chira kwan we se me wo be ma se me wo ba me ka so ko be sama di o se me mo modern enti ne me pe ma baba enti me so ko fo ko ye ma do ye me ye nko fo do ye me tu me ye nka fo do ye enti se sa de ne no so bi anche ne ba bi enti ba ma ko ye no okọ mo no no ene ye le ni ko ye de ne e wo na busuafo no okay enti mention e kan antentam enti emu ko ye de wo na busuafo no nchen na ne ba penefan Ibrahim ona na frɛ no mesi Ibrahim ya to papa nka osema me frɛ no a wo se si tefese mami hu bebia wo wo ba wo no me dia me frɛ no a wo mfa sanse wo ko no oni mo ntokwa enti jada wo fa enti mo dia mo fa frɛ no enti we frɛ no na penipa na o kan we mu so afrɛ no osema na dia kwa na ekosi ye da e be se ko ne jira kwan eto se ye frɛ no a wo se ojajanshi won no ojajanshi ne so ebe ko no obi anyina ho no ne asa fa ka ba ntaniam munta ma bie ono anu to na oni fia obeba enti ewo mu na owu ye be ma ni ko frim be ma ni ko frim bra bu afrim enti na nim si ko frim enti baby e fa no oyibo sika o watafo na nse ne kwa me ko ne nchen me ne oyibo sika no ko sun sem bro oyibo ba me yam wuni na ya no fa na akuntai we free mo so dem so no yare dem so bro oyibo yi ma me ka sem chewe tena se bra no ya no na busia fo mesimi o say ba ma wuni wo nine no na busia fo ama mese o ene to be bi ho dem da bo oyibo en kwa no ebusia fo nimu no eni mo mo no sister okoso nya wasem a ene wa bra ni tu o sa fo senka pe oba bi tena na ofoyibo okay okole be 65 years okay and we say sister the ken ko from the k menko sebe manu so ko be me busiafo no ko nya wasem a ene wa wasem enti mo no na be man say na wo wi no to be seme obeseme ni nkwala no onwu ye no no to be seme ni nkwala no nim sa abia laji
obesi mta say adu sika wo kura me fa we kaplem o sempo mo se ne ye da fo mpo na denti na ma ba ko achima na ma pre ato bro ma attachment ene wo ne ma na ye fi wie na to be sheme enta se wono wo keka enta mo da fi bo UGC e fa na mama okuna je kwa so Isadora wo kunu alagi no e fa na bu no obe ko chem mi fewura se wo ka show ashinkwala no nem say we can dia ene mi to so me baby afa enja yes anu na aben maybe ba me nchan me fa madamfo ti wo me fa madamfo no ene kura nchampo get me my sister o fe me phone to sister mpacho me say say wo ton fie na me say fie me ton me ma no se obehye me nkwala no me to ske bi mu amle kwakwa idan enti ende se obi no bi obeto a eno sister maybe wo woni maybe wo ese junction na obeto no no pa fie ato na me se mate enti me wo better than most storm wo ka for 3 months akos ba ne ba kusa ne ko se be sa no medium minim sa woni akona offer from say na me fa akọ no ti me fa akọ na me chim maybe a voice no sister me ba just say be fa no fia sala wo say wo ton wo dan bi na say daddy kaminyes baby a ma ne ka so obe hyew no o ton ho no me ton wo no enti wo ton wo enti me ton ma wo bi me ba afi ma me nsan fa wo nkwa hakakra mate be ma na be frim obi kura tu fo senka menko ho enti wo ye dai ma me ko no me ko ji store kro no me ko ji store wo kro from S5 Shinaro me ko ji store wo S5 Shinaro wo se ne ko S5 no wow ko ji store store MPP office wow yeah opposite elodu ne magu muma ye obi enime me woni ma ye be topa enti me ti wonu no ke wonu obi aba se obeto ade ama papa boy bi obeto spray body splash to beto ya no be 7:30 to 8 o se me come me girlfriend me say yo no dem fa won say one ko wisu dia enti o to be 7:30 to 8 ya na bo 12 for dia be se me nje me se bla me nje na ko obeto body splash ko obi esi ya say obeto ade bium e wonu di body splash ni si wo na say abra wo de si wa me so enya de boninti enya esi we be obekwa asa na chi aba be na me fa body splash me tam di sim me store enti de bia me fi efia me be store ni me kona eni me be pete store ni MPP store na eni ben MPP na store no eni me say ma to tax wono me kona me tell no pana ni ma bi e wo me na mu na me say de time hu ena store ma ba ji ma me so me ba ji store no mi wo ye me name wo ye ma mpo de ko so ni say me hu say obi na edi me bone enti mbe be me ba we okọ school tobo mame nsan twomra ha bio enti be ma na wu obi atu fo se menko okọ ho me ona me kan we e be si we ni so enti na se e hawo na tete ya no na me fam wono no na me shift ye ekọ kronom ese we free me free ohonom akokronom ti me ko kronom no me ko se be fancy baby me say one fan to no ntie enti me meso me mtutu wo mu nkramodin sister nso nkramoni oto si awache na me say sister baby me bia me ne ko sia kwawo wo fancy nkramoni wagu na ebushafo no amba kan kire mi owu ya no o ma sa me kan kire enkola no a wo ma siefun no fat nka chan kwan sun koma ebo mo yade no say bi si dabi yanka musum de yanya nsem so wo fancy nkramu no se nya hwe daddy me fa nipa ovan ma emu penifo mu ta on private cars data mu nya na o ma se menimi me fa wo mu die chie Sunday bi ne call be me busuafo na mai bi wawu o wazu FM wo kanya me sem me bondi kra o mu sa mai no o de money dey to ma te wawu wa film ena ekoto go mu hon ne dede die ne ntokwa de ai wo be pede wo fi ase e be me ntofo
na wo mu ebi frɛ ebi wa bon baby say ai do baba say oba be den me won ma me be se ne gu ho e me hye bra what say ma be se me gu ho no woni mi ba me woni awu be kedi nam atonso na bi ti o no to the kills mo tech oda na da fo bi ncha na me oba se me pa me betina ye nne abubakali woni wetie sebi bibi nti wodi afirimu ene to de anya sam kutunti ma sister baby ni ko fo no ko mu fiye se yankono mu de emfantin kemo de mu sankemo som o mu nye correct enti ma me ko ati se baby ko o ma me ewu o say o ye correct ebinom ye correct bitu ye correct na wo mu sankemo som pa za emfantin kemo no santin kemo no enti in fact tina sister baby o ma me ni ko fo me me kantin ka ke se ekuku dama o mu ni mechi ko ho no no ne se to ko say ese free one free one enti echire no minim de esi mechi biem daddy ese wo call ho ba ya no echire mi man kole so ya dan eko ese wo de bia na me ka ho a e no ebufu ya dan ewom enti kole yi enko wo mo se wa ho no no onko tia wo mo se wa na kole yi enan ni na me fa pa get mo ko Sunday to mo ko e hunde dwan ne ba ye ebedi mem mangi mboni se memba we how be go tambo no so daddy mangi mboni se sister mitment edimi boni sei me be ko bodam ko je aduane ba be di di aduane ho di aduane ho no e sa di be fie nti omo ba ye no we akochi aba endokwesi wa mankwala ne ko sesei wo ko ba die na esi die na ato enkwala no ko ba ye ne chiru jade yadie edam mebe womu da womu ni kata kese yadie ma na to cheme tadi mananti o manante pap mananti o dadi mi suka dadi mananti me da they say me 4 years ni me ni kata ada wo me de na ha won so me da na me wokunu store mo no anpa bi best 6:30 to 7 na me bi store emu se ge bia ba honum akola chi ne chi na mabom ti a mabosu duku o se ma me uti a wabom se me bo bi me sa me penu mu amado ti se ya me megbe meduma e na wo o mega cha me se me cha mabo so bo bi no sa me nkwa me nu me mi aduma na wo mu cha me nche no na me bi store no send pani video me enu so video me enti me ko gi enti na me ho ma na sem me hu fa me sa e me ko gi di form pai bo timi ko gidi fon pai bono ena panipa no we papa kokora o se ma me no to no so le mra mi kwa mi twa mani se em se ba to mi o se ma me bra ma me tena se me tena so se ma me obi aje ho pa o obi ba stop video em te de kula Monday no give me baby bisa me se mi tia ma bono so bobi mi ko na ma bosu diku oso video em se no kwesen se me baby so ni we na me ma muso no me mu se obi aye mi sei be ko pena oda no ho ko ente me se we video me no teni sa we video na chwo ye na bompa e wate nti e wo mu ne kese me hu ntome me hu mfa me na kesa refie me ko je store no me wo sa no bi fe me se maame me pato wona na to me ka po no me se pa cha me a o se na wo me se mo kronom me wo kronom was kono from se mo kronom station we do kronom station so petrol station we ban me make up shop honom enti ade open no beto be ma tintin tuntum wo ba ya o se akofo baby wawu na me pe chi akoma no mso di ba cho jen ebi esi osman kecho iba akon na me ko offenso ntida ko e won wasa kwa ba biem o tse ma menjo number mtadi oni mo found onje me number o so onje number na oni me obi di bi fra bro chire ba na mso no efi that day no me da o sa na jo amache me to bi fa me ko ege sabla no waka se
wɔka sɛ obi dede mani fi abukyɛ pipa no nem sɛ deɛ saa deɛ deɛ okay o deɛ gyeɛ wɔsa akɔ abadeɛ ɛne gye nɔmba no mede maa no enti meda wɔ saa anadwo ahomakye bɛyɛ 1:30 hu sɛ obi frɛ me kɔɔ nti mefaeɛ no na yɛ bra na nem sɛ bra mepaakyɛ ɛde asɛm na mada no wofrɛ me ahomakye sɛ yi ade asa ɛbɔ no ogyina so wɔnkasa nem sɛ bra ade nti na mada na wofrɛ me sɛ yi wɔnkasa saa ne meka ne sɛ ɔrekɔɔdo me ɔde kɔyɛ dɛn mi kesi asɛm so wɔrekɔɔdo me ɛta meda na sɛ montumi wokyɛ me meda na sɛ montumi na sɛ mewo so na di asɛm na ɛsie na makɔ mmɛdeɛ makɔyɛ yane wɔ mo ɔmo sɛm a ɛkyɛ kɔ hospital enti na medi hospital akɔneaba enti woma bi watafo gyi ɔkɔ retirement anti grace na ɔsɛ maa mena wona wode post gu ka mu ɛba ha bɛfirifiiɛ no bra ɛmba ha biom ate obi ayɛ obibi nyɛ sɛ bɛma ɔduro sɛ wobɛnyɛ kidney failure sɛ kidney problem woyam wɔnso no nti baabi fa na me sɛ mate me kɔ asoɔ sɛ daabi pɛɛbi fa ɛnyɛ asɔre ne asɔre pɛɛbi fa nti mamene yɛ saa ɛkɔ sɛ sɛ infact hwɛ mamene din na afika sɛ kokɔ mpaebɔ saa kyɛ sɛ woyɛ nkyɛn me hɔ kɛ sɛ woyɛ nkyɛn mo dadi manante o manante papa twiwani maame nhwa deɛ bi sese yɛyɛ a wote hɔ yi deɛ paa na ɛyɛ wo mepatɔ deɛ yɛm ne sɛ bɛma no kurɔfo no bɛma adamfo no a yɛfrɛ no efe ɛne mambozi ɛde me kɔgya obi ɔyɛ ɔcot ɔmo de wakɔgya ɔmo de kɔgya ɔcot sɛ deɛ sɛ bɛma no a ɔne me tena ayɛ no ɔyɛ na ɔmo nkyɛn no ɔyɛ no mapam no atɔn bɛma no ɛgya padeɛ enti ama deɛ na ɛyɛ wo te sɛ meda a menama no obi di m'akyi wonam obi di w'akyi menama obi di m'akyi na ɔto yɛde gu me so ɛno yɛ baako ɛfie no mesi nneɛma ataayɛ nipa no bɛyi nneɛma no mekɔgye di fam pabo ɛsɛ mesi mu sɛ obi ɛsɛ bɛyi nneɛma ɛno mpabɔ wakodo a wokɔ asɔdeɛ na mesɛ no kura saa ntadeɛ kɔ mehu saa ntadeɛ no ɛne mpaboa no mapɛdeɛ mu nyina mehu saa nneɛma no nipa no bɛbɛyi mehu nneɛma yɛ abɛ mesi ata ahoma mu ɛfie no ɔmo de akɔpɛ yare ama wo ana ɔmo kɔpɛ yare ama me a sese yare bɛn na ɛha wo yare ɛha me ne sɛ meda m'ani nkata w'ani nkata meda nto so a na nipa no ɛfrɛ me kraa nhu sɛ obi frɛ wo kraa nhu sɛ obi frɛ me kraa me ho kyekye me daddy mɛdwu nso bɛyɛ ɛde mɛdwu nso bɛyɛ 5 times a day ansade akyen afei mekɔ toilet a mede mu a mekɔ toilet a ɛmu naa mebɛma nkyɛ sɔ menyare daddy mene bɛma no tia no mesi ɛne mɛkɔdo wohyɛ mo sister adɛ na ɔsesa saa wonie menkɔfo kɔ wasewase a ɛwɛ nkɔ ɔmo ɔnom enti wowɔ gyidie bi sɛ ɛyɛ bɛrima no abusua na akɔpɛ haw wei di abrɛ wo na bɛrima no so ɛyɛ saa na bɛrima no wuyɛ no ɛkyɛ no nyinaa no mekɔndwaatwe wɔ bɛrima no ɛnuabaa no ɛfɛ no ɛfɛ ne wɔnom kɔtɛ nsɛ sɛ ɛfɛ mepaakyɛw deɛ sie biara no nkora no nti kyama ne nka ɔsɛ maame kono kɔyɛ homework wae kɔna kɔyɛ homework maame kura tɛkyɛ wawu maame tɛkyɛ den kɔde ne ba wawu maame kono kɔyɛ homework kono kɔyɛ homework abɛn ne nkɔla yi yɛkɔ ne so 3 times edwantoa twiwanim wɔ gyidie sɛ ɛyɛ bɛrima no abusua ɛna afa saa haw wei di ama no mekɔ baabiaa bɛrima no abusua tɔbɔ afei ma me nsa mu sa wo sei sɛ nkwadaa no ɛde ɛhaw ɛna nkwadaa no nso nam mu ɛhɔ nkwadaa nam mu sɛ mebɛpɛ ne yɛfa no Ibrahim no na metia no bɛma ntia seɛ na mene nkwadaa no tia no na ɛnyɛ sɛ na wɔmo ɛbɔ bi ateɛ Ibrahim kɔ na wɔsesa wɔyɛ bɔdam ni ɔkasa basabasabasabasa sɛntini sɛ wɔkɔ ɛfiri ɔkɔda hɔ ɛne wɔ sɛ ɔkɔ ne sua ɔmoɔ akɔda ne sɛ ɔsɛ bɛtɔ prade ama no nti bɛmi hɔ no wɔteɛ abɛ mi ma anda ma bɛmi no 75 million ne mkɔ ada wɔ UGC ne mde ma mɛbɛ gbɛm sɛ wɔn tena mu enti me na bɛm to no onim ne sua ne fɛ ne fɛ no onim no me de wɔn kɔ hɔ no no ɛna ne sua no yɛ introduction sɛ ɛyɛ wɔmda ne hɔ enti me bɛ ai bɛ me pani no wɔkɔ efe ni hɔ no kɔdidi kɔda hɔ daddy kɔda hɔ nti mba na yɛ yareɛ me baba kubi me bɛ na ɔte hɔ no no wa yare wɔn de bɛ 3 times or 4 times
was so the school musa who say be matintin bi abebo no say pa me be if or day to talk 5 more than 5 almost ma 5 rice e be chef me didin kakra msa no bi awo secondary school there o be there wa anum kat kwesi no wa kwa ku be there wa razak o be there wa say me be ni krak ti me kwa me say no yen kwa no e de be e ya asorden ti ma status wo asha kwa be tia wo mienu sadia me ba ne yanu nti ase na me kwa komu ye pra enti wona be ka tin sister oba no e bibi ne ha oba no na me hye oba no okro from enika no ode no on oba no sister say na ye de na ye dam ena na ha akwala e na akwala no say ya no nkwala no tibia te sensisi tie bi say enkwa no tibia say enkwa tibia no mi hunu sa mi hu kwan tibia ye na wankasa say hu yi mi hu ye kwa dadi me da na me ntasuo nyina awe me be mantene ntasa me da me ntasuo nyina awe esan say nipa na edi me koja no mambo ti ni efe ni me koja no wona me hu ne ma bi nti okay tobo usi adan dodo say Missy Adan Dampon, Missy Adan, workroom, 8 bedrooms. And what tongue? Maton, and I show you idea. A hebio. And Mampontain, and so 8 bedrooms, my 2 ties. What tongue? My POP, nada, and so Maton. Maton, Danante. Daddy, my blow, and my now what cast dodo say? Me were offering back Maton, me were perhaps coming issue 4x4 mother. And so Maton. Ameka ka me ton 70 170 me ton ai aka me 1 billion my me no se ne ho kire no ton ma me se aka 10 million 70 me 1 billion no de ma me na me ton na me timu me ko rounds and so what ton and so my ton is say no what ton ho japade na sa sala me ho ya de enko nko be bia wo de obi aka enti die enti no aba ha die na apese enyamwa wo kan tie ba me ba ne say Bama ni bama ni tiana mi nyare na me ko efi ho se me ko ka cha ni se me den ko la no me ko o ko cha ni se me ko me ko me ye homework ye no e mu se efi no e de me akoba bi ntu pese yen nye den na e ma wo ka te se no me pese mu fi efi ene ma mbozin me den ko Asante ma yin fi ko sama wo mu me den ko Asante yin ko tobo me se die na wo pese yen ma wo me pese yen frefi mu fre ma mozi enye den na mu kan chen na me pese wo ba mu fre kan chen se ba ma no ba man tia na me nyare na nkwan so nyare me ko bebi aso a yesi wono a nti ba bi odo akogya no onko yi wo fri onko bi fri hono me san ba oso bio adofo ewi ase ho emu odin eda hoketua bi me na akwadwobrenya na o ka asem bi o se yawo twapia se kura ya timu yi eso nanso se o hwe onioma tutu yi a ubekom wan hwe onioma tutu yi a unkom kumase ya timu yi kumase so pa obi firi kumase ha nanso won kokumasim eyedi entia edi adane o ma ye hwe bibi obey sebe from the scratch and ono a build abrabo no adoye ye o wodi adoye en wodi kokonya asase ne modemo en osi 8 bedrooms waton akoto bi o Mamponten waton kasi a wo yusu di ode ko ne supply waton ni nyina no eye de ni free ena wie yi ye behwe munya mo ho abotre edio eden so wan hwe ya ho yeah so obi tisi so a ho eya mi hu obi a wo ye na bibia ni ho he bra hwe kasa ye una uni bibi amenka so obi ni bibi yeah hwe kasa ye mi meti hei da bia asamo a meka ne se meje di obi age di edi
enti me sa me wo me de a enkasa ntia me de no me so me enkasa ntia wo de no na wa da we de na enkasa tia wo na obi betew obi be pa de ayew na yei se bibi wo baabi na bibi betumi aye maami ya one bema no na no one ne te bema ni nua ba betnan eho ono a na fa aka de bema ni nua ne ko enti one abusua na betan no two ukuna be yare enkwada nketu agu so eye wa na wo koba enti bema nko na abusua nhwe ne kakra omo ahunu ne se wapam won one bema na abre o yare ye de a wapam no enti sie wo bibia o de obeba mi ahwe enti obi be ka se bema ni freem enka ya mebo wa mane na wote obabi na wo ko hokoye den ne ha oni nyina ani wo ko hokoye den e honi asem no ewie Dr. Hyper Plus abedu mama menne no emo enkomo se bom okay ya kan Hyper Plus Pavi Plus moso eye enuomi ensa ene wa wutie me baabi a wo hwe me baabi a wutie me free bia no de fia some 3 ho asem na mekan say no we say wo ba omanti aseman ga na yimu a ye mfa nya akwadworo sebe ye hunu se yade ne namomfremam so odipa da se ni wan hwe ho yie na wan num nu pa bi te se Hyper Plus Pavi Plus mosa I'm telling you yade de obekọ enunti se du brada ne ya wade bia se ya ye ne doctor shia doc ewie yakwa bebru yeah nana very good yes and then so ye dapa yes and then ye ya wada da kronkron pa da kronkron yeah and then so ya se shia yeah Hyper Plus Pavi Plus boss doctor maye binom nana me da se ene de tie bia ebenum bi so good na memfa kwanya we so enchia obi a oti Otec good 1029 FM me ma onchia soronko kra ya joso na won so a ehwe yen ewo Otec social media handles ne so na afi so no wa wotika mu a unya ya nka Hyper Plus Pavi ne Plus mo so nkomo yi obetumi atia kodwa wiye nanso waduru bia wo ko ana wutwa mu kra na obi radio adama watese ye ka Hyper Plus Pavi ene Plus mo so asem unya ya nka obeti ho asem na akwa akosi na akonya soronko ho ukura phone nko ada na akonya ne se wo de ko TikTok okay uko TikTok a Hyper Plus TV Hyper Plus nkoma ye di nyina no behunu se Dr. Benina na Krobea ye ka ya wada kronkron ho asem ye ba be ma obi anya ne Hyper Plus Pavi ene Plus mos ni bianom TikTok woni a ewo TikTok no uko TikTok sisi a live ne so no be Hyper Plus TV wo ho ubehunu de ye kan nyina na afi ubetumi cross screen record ana so wape kwan bi a ubetumi nya message ne so atumi ati na sisi e ho abehia se ubia benya Hyper Plus Pavi Plus mos ni bianom sure me de aya na metai ka se Hyper Plus Pavi ena Plus mos na ya nya ma yare ye ma ahoden good eniti onipa bia o pa ahoden o pe na pomuden no Hyper Plus Pavi ene Plus mos no wunti ne yeye na inshirasem ene asem wo de pa ba ko ne se obi a wanom Hyper Plus Pavi Plus mos bia no edi ho dance ye se eyedudu kan na eboa ni padua no wow ena me de me personal line se etudwa sure ebia na opeso ofre me obi sa se doc Hyper Plus Pavi ena Plus mos no menom ne sei ana doc me baby kra betumi anum bia na doc menua bi yare we na etete no Hyper Plus Pavi ne Plus mos ebetumi aboa no ana okay me personal lines ne 0542 77 85 8572 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 13 67
898 na owa amanoni a akonya no nie ye betumi ahyehye bi e de abrew ne bo nya den numbers ne 0542 807 907 0542 807 907 eno ne ye Hepa Plus Pavi and a plasmos. Sure. Say nyina ekope bia no. Good. Na ne bo ne nsesae. Hepa Plus Pavi plasmos me ensani nyina no 60 Ghana cedis. Good. Ye pese obi anya bi no munti. Ye woni topaye ho capsules no. Ene ye woni nsuo ne nso eye mixture no e wo ho. Okay. Baby a otime nka free. Baby a o hwe me free. Baby a wo bia no Hepa Plus Pavi and a plasmos. Sure. O ko drugs to bia mu a obetime anya bia no. Good. Empo se baby a wo no obi se o ma wo nya no 60 cedis no if se sabi o na Yaw Krobea Asante oni Dr. Ben entumi ntina Otec FM nka se baby a beko bia 60 cedis enti obebi a wo ne de on ton ma 60 cedis for me ensa no a inhyira ne ho. Sure. Enye ntokwa enye kasa tenten because entumi ntoponko. Okay. De obe ne se oba frɛ numbers ya me de ma wi na se empo unko a untumi nje full package na woni nipa baako mienu miensa enan ya na enum monka mo humom moka mo hubom a 500 cedis se unko aso betumi a 500 cedis mehyehyɛ Hepa Plus 10 Pavi 10 plasmos 10. Wow. Na media amount eba ne sa okra de wonya na less than 60 cedis no. Sure. If it's a 10 no and can be 600 cedis. Yeah. Media amount 500. Wow. Na baby awo no se ben Kumase anase ben baby a yen agent ewa obetumi ama obi a se ka ba ho nko ade a me amefa delivery no so ho ka. Wow. Na aba be kan sa. Wow. Enti ma obi nton na bodin so radio so asem omo be kan so entesa on se Ghana de no kra ni Ghana ha no de ye ka no enye sa na tie yentumi ni no kra ma ye ho ye nhya se free Hepa Plus. Okay. Pavi and a plasma. Sure. Enti obi a otimen kan all papa mu den titiriu ebra ewie ma ye nwunu kakra na ensu asase e twe niema bola twe enamu sabe ye dwonso twe se Ghana so de open identification ni ade ekoso ansana sabio obi okra mpa ensu to nipa bonefo bi mu etumi bia o septic tank nenamu ye we de ensu na ba o ye mie na enko he kwama wonso aba be dibi ekwan ba ko mienu miensa so aba be pie wa waduane na wonsuo mu sure nanso wa wutie mi a ebia wo de oye nipa papa o oye so innocent wa mo ho ban a obi bone no obenya ho ntansa eninti Hepa Plus ye ma ne bo nya din to bi ne abusuane nom se 500 cedis kura no a to ma wabusua ana se woni nipa ba ko mienu ebeka mo ho aboma ye ne saa ana ko drugstore pharmacy baby ye ton aduro bi e ben no 60 Ghana cedis miensa ni nyina wonya ba ko okay 60 Ghana cedis kwa jibinom if se brani ye wom no nya brepa sure ye breboni a ebetumi di o hawo abrew sure me numbers na wo fra me ne madin komo we no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manone 0542 807 907 0542 807 907 no Hepa Plus Pavi and a plasmos sure na asembisa me srebisa obi a oti Otec and all Hepa Plus TV or TikTok okay and say ene one Hepa Plus Pavi plasmos ana so once ani ye yes I inhyira ne ho unya binom ya
time nkɔ ma me start tai kapa sure bibia nka achi o Hepa Plus pavi ne plasmos no mu sabre ya koyi binom sɛ ni nsuo sɛ ne topaye na ade ba ko we na mesra ka sɛ woni e ton nuro ni bi no we di obuo ne ani die ahobrase kwan so o ton Hepa Plus pavi plasmos na na unu mu bia yibi no mo wa nso ye wo ho kwan ye da ata no sabi no mo o na o ton ema adanse no wo ye ka bi kire wo o ton Hepa Plus pavi plasmos yibi nom sure if say unya ahoden a na wo beba beton aduro no mema bribia ye ni adanse ne nkyerɛ oh Hepa Plus ne de yo Hepa Plus ne de yo na wa wo tibi kura wo radio ni TV so but ene unyi bi no mo ye misra wo ko yi Hepa Plus pavi na plasmos ko yi bi enom good na emwa wo won so a wo ya dwumaden sisi de bedwuman fo so sure radio presenters asofo mason fo woni adwuma o mazi fita mu ahodo woni a eye welders woni eye nurses adwuma o hospitals woni eye officers ahodo mu mesre se wadwuma na wo ye na eden na bia won share down fa pen nto huntia on quantify effect ni o hawa o ye exposed to sure mesre wo ma Hepa Plus pavi plasmos emeboa wo okay ma Hepa Plus nupa no enye wo mu adwuma na mesre ka se ebre wo mu enye bread no painkillers so uhia obre bo ni kidneys ni nipadua wa koma sure eninti reason ama wo de bribia wo twen painkillers ene other chemical based nro egu mu no mesre wo se ebetumi a ma Hepa Plus pavi ene plasmos emra okay obi hunam ye ne mre obi nyare so ntiapo obi dware wi na oti ne ho obi tu ase na twetwe no obi na ase atatai obi nkotodwe ni sisi ne ya obi yafunumu sanfro no last time adanse na obi di o se doc enye Hepa Plus pavi ne plasmos a minum nsuo onum nsuo kura na etwi ne boa no ne menim hey to the point say nkwan say je ne wo ma ontumi nom oh say enchena no e de kakra ontumi mokokura de omen ho na sabio nsuo kura ne twi omene mu na besi da to no ni asem no tumi a di apisie na o de so abom o besi da yi o se na dua ne die beye basa oh okonom drink so kura de wase na asem se de besi ahyehye ne se de kuro bi e woni bonu no Hepa Plus pavi plasmos ene wache nyina oto egesheto obedi pasin kan do kunyina otumi ka yom so mo ma ni je ne mo edro no yedudo a eboa siesie ni padua no reasons ntia ama onum painkillers ebia na your menses bia pains na no eden ebia menses bia ema ebia infections bia etiti unti na ama onum painkillers ne other chemical based nro ebia sabe enro bia odi asawa abom ko ahemfie no wo pesan ko ahemfie ne ye kama yes sabre we die uhia so be kura wa ho den no nya ne yie sure Hepa Plus no pa no betumi aboa wo ama anu yie aba good obi wo diabetes obi wo akomayare obi wo hono ma ne haw no wadaduru so ache obi akoye lab ehunahuna no obi kotwa scan mesre emposa odaduru so a obetumi anom Hepa Plus pavi ena plasmos aya na me ma akwanya we obetumi akoto Hepa Plus pavi ena plasmos fa ko kire o doctor se doctor me pese me nom Hepa Plus no pa we bi na metumi anom ana na ebro bi atwam na yetumi ka se oh ebibidro de ono mani obra bo be se yeah ebidro de ono ma kidneys be se ye kan sansem no empo e ma dodo no agidi te se de ebro bi atwam ne asofo ni bi mutumi ka se oba bro ho asio na on se e ma mo do so sen me ma be 2-3 times enso na enya no kre enti niema bebre ni akafa haban duro ho edi hu ahye nipa mu a entesa sure banyame adom Hepa Plus pavi ne plasmos enne nurses doctors woni a esua de akwakira empo kane no omumpa haban duro diate omo anum bi esan kanfo sure jeme personal lines yi okay wo de frame bisa se doc menom ne sei okay 0542 77 8572 0542 77 85
8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 kai say enwe Hepa Plus Pavi and Plasmos nana mesre aka say oyo baten akai obasa bridge sure enuane omudi o school bola hodo omo fra from nuane say na damfo bi kra hohoro ne session enum kro be yi atafre ho ma oba no Hepa Plus Pavi Plasmos now there mebusuani nyina enya so mfaso okay wo oba tan ne so honhomobo sure wa nsu abopini wo yare hosem ye share ohaw no with you yes rest nyankopon beboa wo apegya wo good nanso saa bre na so san ma wapomuden nso ejina yie ente saa bia moa beba na nanso oni ahoden a odi enjoy saa moa no sure wa ohaw nyama ye nsu nyama ofie no kosoa nya hoden good if say eja na ehye onyonko abodwise no nya hoden ebia nsu ne de ema ofie na so hunsunso aso no nsu benya bi sure obeto nsu afro bi ho traffic mu na no pay me stress system trophy e frega na water no mba be chirechire ni mem chire se nsu na etwi ajanan ne other chemicals once warehouse ne emanyina atumi fa nsu mu nti se chemical bi wo ho no ma afra nsu no ye nte ne pampan ye mfa ye nimpo hunu but sunsunso aso no man ni benya Ghana water for me boy me hunu the extent any measures a mo de egu akwam ente sa na we dey say nya hwe we dey nya hwe eye hwe sure nanso so mo beba ana mo mba no wa utie Otec FM Hepa Plus Pavi Plasmos eye wa ho odin aduru good edudu good kwajibinom ye woni topa ye ho ye woni nsu de wo pe no ni nyina ho odin ye pe sure ne buo ne nso ye pe sure pebi mo abusua na obi anya ahoden me personal lines 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia okay 0542 807 907 0542 807 907 Hepa Plus Pavi and Plasmos Monica medasi adofo Dr. Hepa Plus opanyini pe nam ne nsaso ya Hepa Plus Pavi Plasmos abedwaso da me kachira o se dro we naturally made to improve your general well-being. Enti wote wa wuti we men kasa media benyare onia de ye no se ogina honi hwe yie na wa hwe ase. Ya de ne na momframamu o yeah. Se ikura nsuo tuto nioma enam nya asem ketwa ye nuane a ye die nura ye di guso enti ma unipadua no enya ahoden mapa se beya ya de bi ntumi mefri wawra na entwi mfawso me ena no pe me sore ye mabobbo me de ensuo no metwa we manom onso de ye topa ya memene na wa wunya nye bie no bowura drugstore pharmacy over the counter herbal shop baby eto nu bia na wonso koje wo de nom eye Hepa Plus Pavi Plasmos se wunya nya se no miensa we ya wawie oni adofo odama me twa me ho na me ba ye beto aso thank you apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling
my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu mi pi ni menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Aduro ye ma general well being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we nfie du mienu ka ho. Our pharmacist na Hepa shop. At phone frɛ 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Daewoo 3 sister capsules. Yɛ ama nomo, ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yi ateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Daewoo 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atu me sɛ saborɔ so ama meɛ. Na akɔso yɛ wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Daewoo fo yi a na yɛ Daewoo ointment yi. Wɔ mo a na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain wapɔso. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya. Wo ti si yɛ yo. Sɛ wo de Daewoo ointment etwitwi na wo mɛmene 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na mɛmene. We die twi na mɛmene. Ai, twi na mɛmene. Wo de bibia so firi sɛ hwekwaye mu. Enuom yɛ nu ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu. Hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ, abaatan a wɔma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia du mienu. Bibia ne afrɛ 0244886437 and 0201681717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye busuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba omayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Erio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efika makama awutimi, enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die yi bi. Nenso ankwesiaga, ba akokra de, enkofo yi se akwesi buoso. Ah, buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi, ono mo ane tu yo, emfiduduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa, mechire bo ho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono, obesiesie nso ama ukama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ni ntentem frise. Owo mfidi kama wodi yadwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, techiman, ne doma, eho nyina ubehu won. Ahojo da aban heye, mi koko sisie. Hey, we di oponko penentem die. Jiwanu number seka ho 0244299520 and 0266432210. Sawa chire mi Volta Drill Limited yi, mi problem na solve.
Enfia duanan siani ena Sechedomase Community Bank PLC eni atena. Bank yaba suma manfo papa. Sefa account ben na opese obie. Na besia de me to me boase na me de wafam. Se wo mane sika na wo gisika fra manonia. Eye Sechedomase Community Bank PLC na me kanfo de ama wo. Wo ye kuani ope bosia aye okua. Ana so ya ba adwuma ni eye na ba fia ope besia. Ana so moye bodwa. Mon kam ho mom se ku na bosia bo ebeye mre. Se susu na wo tonko ade a oni ha okra. Afi wo smart loans wo mo adwo market free controller and accountant general department. Wo ye shenkani na opese oto wankasa wo ka. Otwi obi pragya opese onya wo de eya bobo ya na wo pa obema obesia amwato bi. Banki head office e wo Sechedomase Sanso na wo branch wo ho na obey Sechedomase dwano. Wadwa e wo GPRTU abrosan nchen pe. Kenya ase de MA school no nchen ho pe Kumase onsabekomo. Okọ Anwulaga e Jena Jusu ho obehu banki wo aboabo obey post office ho aswase kwan so pe. Otafo de Club 600 Dr. Muzu Junction Bompata obey Boss FM Adum Kumase. Moses Ongonso behum our second station ho a afi or mobilization centers ahodo okọ Anyinesu a obey Anyinesu nursing training school. Chechewarefo emfa omo Aninche police station ho pe. Sanso na edidwan obehum mo health center ho. Fre 050-168-2737 and 050-161-7924. Sechedomase Community Bank PLC, a bank with a vision. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Semikind se krom hadie woni ade pahene no se me mwatira kwantam na me ho preme Kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636. Choose simple plus and on a papa. Osia dan na nakwabena po contractor 1 sano bia frame me na me simpatam ha nyina dan estate houses a ohunu eyemi o nanso mi problem ba ko pa ne se afi bia jese me plaza dan no masa penti eye car me pon de bia me hu de menye kra Osia dan pa na wonte Avglo bricks house fonka wo mo de wo mo house no eye bricks eye de London for you so na bia ya wo Ghana ha we no clean kwa na ye de aye wo hia plastering ya painting bia ye hia ne se wodi ya hyehyɛ dan no eni akrachifo ya record ache afei ne bɛri nampa no sa wo pe Avglo nyuma ne bia hwa kokonfa no teaching hospital omo wo ne ho enua bia ne de ye abrantia sport e wa agogo eno nso saa na Osia dan hotel kesie ye we je ben CCC Royal Baron Hotel enua bia ne de ye yo eni afoforo bebre aka I see Osia dan say de Ghana hadie Avglo bricks house and na bebre na yusu aso eni phone number na mame na me from say sie me je honkra eni free 0244992928 eni say de Avglo di me champions in the bia enwa no. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya, Yasamba. 102.9, Otec, Asem Beba Dabi, Jumadiano. Wasugusua, and every wutie, and every Hayan live. And every Kaishan so just gone by, a year interviewer. Yene Dr. Ebenezer Ajamai. Hepa plus Pavi plus boss. Ye kokobo honkomo. Se wanamontio eni so obetua kwa akopedie na wato ayusu se beye beboa ma onipadua na hode agina brane. Awie Sechedomase Community Bank PLC onom nso eka ye ho. Na ene se wo ye oba wo ye bema
woyɛ aba adwuma yɛ ni wa woyɛ wa adwuma ana woyɛ obi adwuma ankorankore mesrew emfa wo sikasɛm ento chacha wanhwɛ yi a wode bɛkɔ akɔma ya no mu ibi ɛma wɔn mu de sika adwane enti me kamfo Sekeduma se Community Bank PLC ɛde amawo kyerɛ sɛ banki afi apem ahankono ɛde wɔtwe 1980 ɛna banki baaye na adwuma pa ɛne wadwuma dinti oguso da so som ɛna wie sɛ wo pɛ bia papa bi na wo de sika papa akoto ana wo pɛ bank bi na de ho atwere no a ɛyɛ Sekeduma se Community Bank PLC ɛna mekamfo ɛde amawo ɛna obetumi aba bebie corporate current account ana ordinary current account wa no no so obia no COT no commission on turnovers yente ohwe ubetumi abebie savings account wa ha eno kra de abosomi na wieye ubenya kakra de atoso susu account bie na wudwa wudie no oni Sekeduma sefo ntu susu ahai onia se wutu susu a ebra wakwa ahohiehie mu na yeye ne ane yebeboa wo me bada chi account nso obie na ato ne kakra edigu akwada ni tri so a eboa kwada no ne daache ye fixed deposit a ye interest rate ne ye kama money transfers ahodo ye what union ye mobile money ye interbank transfers ye be link account ne de ama omumu enti ba bia na bia otumi yiska ba bia na bia otumi diskatum ye Ghana Pay any e-switch nyina Sekeduma se Community Bank PLC so ya ba adwuma ye ni o obi adwuma na wo ye no akatua fa ha o ebra wo ho akyerɛw ye ba obesia afei ma kuakuo emema kuakuo sorry ye bo won besia ema oditre onum nyumam akuafo besia wo ho ye ma smart loans and ye de ma be adwuma ye fo de hia ne se affordability de dem kama ye be ma obi controller ni atie free ho no wanyu ahoto ye be ma besia ma de akoye yie ana wo pe bi mpo de akorware a Sekeduma se Community Bank PLC sa na ye no ye wo head office no e wo Sekeduma se ye wo branch ye no so Sekeduma se hwa eben edwa no se wo ba adwira ye wo branch wo GPLT building ho emu ye wo Kenya se kwabri Kenya se heya abrosanse station hwa wo behuyen anwonaga ye wo jenedwom ho aboabo ye wo post office no achi obatafo a ye ben club 600 oba adumu a ye wo boss FM achiri ho moizongu ye wo second station ye wo mobilization centers miensa ba ko wanyinasu in the address Sekeduma municipal ba ko chechewre in the Afija Kwabre North ba ko wadidwan in the Mampo municipal se bibi nie na wonte ase na apese ofre ye ne a ye number no eye 050 168 2737 afi 050 161 7924 obefresa homa wi woni Sekeduma se Community Bank PLC bekasa oniam hye wunkuran hye obo se de wonti ase bia no ono mbechirichiri bu nso kama na ode amaw ena emane mema moye saloon owners ababafo ene hairdressers asemode ena aba ede amamo ni se ntine sei ene se Von Dark Beauty Shop aba edi amao na Von Dark Beauty Shop wa meka ho asebi henwo onu okumasi kejetia ya kejetia shop number G1595 shop number G1595 udi ewunya duru kejetia Dubai police station na ewo kejetia Dubai hono a ne nchen epe no omo ben kejetia Dubai police station no your friend Von Dark Beauty Shop na hey say wo dia wo ye saloon owner ana wo ye barber ana wo ye hairdresser na mo pemo nneoma na mato ye ya hey ye wholesale e retail ye tu nneoma ton onso pesa wo to ne nkronkro a ubetumi aba na waba abeto afri ha say wo pe hair dryers de ye wo de ana standing one oba ha ubeya bi ye wo saloon trolleys enso wa ha ye wo sinks ye wo relaxes ebi te say mega growth shea butter any olive oil so wo pe nail accessories ni nyina no Von Dark Beauty Shop e wo bi ye wo UV lamp ye wo acrylic pounders any ne liquids
enti mu a mu hia saa nneoma wei yɛne a ne akɔfa ba nneoma ne da fam wa wutu ton o pɛ baabi a bɛkɔ akotu akɔtɔn a ɛyɛ Abravon Dark Beauty Shop ɛna mo a mo pɛ ne nkronkron so atɔ akɔyɛ madwuma ɛwɔ mo saloons ɛne mo barber shops no ne nyinaa mo ba yɛ nkyɛn a mo awie wodie bibi ne na apɛ sɛ ɔfrɛ yɛ ne a yɛ namba ne gye frɛ yɛn wo ne yɛn kasa deɛ wonte ase yɛ ne yɛnkyerɛ mu ma wo ɛyɛ 059 892 6246 059 892 6246 and 0247 13 3203 unya fresa mawiya Avon Dark Beauty Shop yabeje so ye no be kasa de wonte ase no eno ye bechire mu nso ede amawo ene grow fine herbal tonic ye digital herbal for na akofa sa duro we di aba no nipa da se ne awutie mie se wo pe edupa obenom ne beboa ama onipadua no akoati anyarewa eye grow fine herbal tonic ena wie me kan for de aba wo ene uyo obi a wonum ato a untumi ni di a waduro ni grow fine eye a netitriti ya che wonsa ne wonan edu anadwo a untumi na we here grow fine herbal tonic se wunyanya sa duro we bi na so no no a sa weakness aya wo feel ni nyina no ebekọ am wanya onipadua wate afei ema mu tie mi asebe mo issues ewo mo nsabu ho obi ho no mo obu de nsa na ma ya ase ye ne ya obi de emuja babro so obi nso de ende badako na anu matwa obi de makora mesrew me kanfo grow fine herbal tonic mawo se wunyanya sa duro we bi na so no no a menua bai onso mensra issues ni nyina be free wafi ama ho ato wate eduro we ye de ye ne aye natural koko na aye se wo ye obi a wo de wo se wonyare nanso wo ta no no grow fine ya de ntumi free wawra je say all the necessary vitamins ya mani padua pom de no ebi wo grow fine ya duro bi mu wo te se ka ni twemu a na e pai grow fine yo dembe ya wom na kope bito na ebeboa wate ye wone ointment nso grow fine ointment and ye ya wo ni padua ni na mu se ye osisi ukotodwe wachiri bremo wapode waposo ene ye wo ya pe grow fine ointment na nusu yusu baby eto nu Ghana ha bia no kwa ubenya bi ya number eye 0244 59 6532 0244 59 65 32 and the Voltage Real Limited yansu ye nie adofo se wode wo hobo Voltage Real Limited a nokre me se wo se ubenya nsu papa nom ewo wonso ofie ho wadwuma mu ho na wo pensuo wasase bi so ana sebe ye ka nsu adwuma na aye wo hia se wonsuo ne ye de na unya more customers ma Voltage Real Limited from them afi muntie die nti ada ne da me ni unhia onua me kanfo Voltage Real de ma no enya ne bone so na emum eye de mahunu enkrofo ni nim adwuma onum wa nimdifo a enim adwuma baako onum wo mfidie mapa onum wa kofa ba na wode ye adwuma no mienu se ye ba wo ho na ho ya from atachem anwem se ne ho tie bia no ye di mfidie begina so atunsu papa ede de amawo umpewe na apede me kan wa man kwanchefo abetunsu amawo da bia problems nkoa na wonam befa yen koye blowing pump na apese yenye installation ye pump service na ye problem bia wanya wo boho ne ho no ye Voltage Real Limited ye ne besisi amawo kumasi ahodo da aban any main office no wo obasinyane okotachimai doma oko asante mampon oko jamase oko kofiase oko adwira sechedumase eho nyina Voltage Real ye won krabata ho ye number eye 0244 299520 and 0266 432210 first akmawi Voltage Real Limited for bejeso ye no be kasa de wonti ase no awia ye bechire mu nso e de amawo na asaso Herbal Center for mechiachia mo sofo asamoa ene da no asaso Herbal Center ene wa wutie me na sebe yade bia bekwa abu ewo so a wakon enko no wona meto nsa afrew se wode wo hawo no beba bedan asaso Herbal Center se wo ye obi a esichire yade abetena wo so ache na wakon enko wakote namu yade bi wakon enko
wode ba sofo asamwa asaso heba center obemu woduro amwanyu ahoto wa stroke yade aka wato ho obesore se wode ye kokoram ana se bebema wo mensem kofom kra wode na wu wo ye ne hwienye ye ana wanya prostate enlargement oba asasu herbal center papa ni de duro be kan eye bibiduro krogen wode ye adwuma se wanya kidney hawo ana oba wo pa wo na wunya aso ye sese wo ba ya asasu herbal center eye kuma se tafo formers station no echi na asasu herbal center owo eye wonmo ana de kubi herbal powder no aba na sa kubi herbal powder we de eye mema ho adwuma na eyo se wo ye bema na sebe se binti ama wo mensem kofom obi ohokra ne de na fon aye ketekete mo oje ne ho enye bema so oba moawo a ya no aye mo bododo emu aye mre ase kontomre de akaja enkoye wonso pekubi heba powder na de pensio de ana kube nsuo na de sabigum kanum nanom keke ebe yaw ho adwuma se wutie mi pekubi heba powder ne bia oba Otec FM Asem Beba Dabi before no ha obinya biato komisti eba ne breze rekwa ewo murum ebi ho ofa ata drugstore wabu akwakofodia station ho ubenya bi okofodwo heba ho bekwai ebi ho asante bekwai oko obuase smadeba onunzu tobi oko abu akwa O6 Plaza nimu miaya yeto nwo ni nyina benya kubi heba powder drebi oko Tech Junction atonsu station ho krachi bi ton phone accessories wo ho onunzu ton kubi heba powder bi oba Fredimens ene Colina kenchen wo Ashtown ubenya bi se wo pesa wo frɛ asasu herbal center se wo yade bi ho ana kubi heba powder ho nkoma so for some number 0244 166602 and 0243 505775 first number we see ya na woni ya nkasa dia wonti ase no ye be chirichiri mu ama wo na wiei awuda die mu nchia opanyini udide ejapia ene udin ene ejapia wanya afeko ede aka onfie ho take adwase new site ene ejapia owo na ene ye wawuda yi ye da nyankopon asiama wi na ye sire nhira ye sra hoden enkwahusan enso de adomo nyankopon nya okese untutu anamon sunsie na onka wo ho ewa ade nyina mu. God bless you. Nyankopon ya adoma hey kwame akra watu trio bibiasi bibiasi oh sa hey diofo kwame awo oh enti Mr. and Mrs. Yeboa kwame ne yere maame nurse Nyankopon ya adomo a Saturday memini day ye nyina ye ko ejeso man ohima ni fie na ewo ejeso man side hono opposite yambo a memini da na yakwa akoto akwada ketua ni din enti ene we kura de Asem Beba Dabi before nyina ye fasa akonya we so na yato nsa de afre adofo ne adehia mutie se mo meta yechi na ye ba ne ye nana akwada ketua yi ye nkotu ni din ma enye fe hey congratulations congratulations aya there be ma there sebe oto pana wantu agusa ya na ya neboa wahye ma me na senso ani monyam matem na bazo ani monyam ema ani monyam hye ne de mama no na be nda kra ye de ma de sebe ye de okay nyina ya man dia obe ne dai okay na wiei enkomo a ye bui twiwanim oba padora yanim ha owi ezedie enipa mienu ena ode won mo aba yanim ha eye be ma one ne wo ye ya wafrim ni nua ba o se ye frɛ no efi ya ote boaban nchen he ya o fast koroma mpon aboban wo hwa ena afi opanyini bia yesi ono nso ye frɛ no bozin ya ono nso mambozin ya ono nso wo abo Dr. Mensa hey
ho enti saa nipa mienu ene ode wo no mu aba kyerɛ sɛ ɔne bɛɛma ehu atena maame ano ɔne ne teɛ ɛhɔ ɛna no ɔne bɛɛma no da he ɔdɔ ni mu odu kyerɛ sɛ na bɛɛma no so ɔteke ɔsum ɔne bɛɛmi ayɛ nkakrakra wɔn mu aha dan ɔno ne papa wi a ɔkɔyɛ ɔyenti na na bi kyɛ na saase wayɛ nkakrakra bɛɛma no adwuma ɔbɛyɛ ofiri Nigeria Sokoto na aba Joromi aba bɛsɛi ti ɔno ana akura bɛɛma mu ani ɛwɔ atwiwanim wɔde nnamu a ɔba ɔwo a bosome koro ne hu kuro ngura ngui na wate akwadaa no ɛde na ma bɛɛma no wɔ fie na ɔno nnamu ti ɔno ana ehwɛ fie tan a okonya ayɛ ɛyɛ bɛɛma na ma ne a waamɔ no na ne nua a ɔno nso yare free Nigeria Sokoto hɔ ɛba yɛ de yare ba no ɔde ba bɛtɔ ne so no se dabi se wo nkɔma wo hwɛ nkwala yi na me mo minnamu enkora kan ye ho na yɛ sɛ gye yafo aka ye hu yɛmoa abusuafie wɔ hɔ na ɔno afa aka ɛna ɔde ɔba ne kɔ bɛɛma ne kɔe ne tan number 1 ɛno no number 2 enkwada sisa ɛna yadeɛ kɛse a ɛbɔ ne nua na ɔkɔfa ne bae no de kyɛ saa ba bɛbɔ bɛɛma no wahwɛ bɛɛma ya koduru baabi no ɔse ɛneɛ abusuamoa no kyerɛ sɛ yɛka kro no abusuanim no abusuanim bɛɛma yi ɔmo nso yɛ mfantefoɔ ɔba bɛwu na wakɔ akɔka deɛ yi nti bɛɛma ma abusua nso nkɔboa wo kakra bɛɛma na ante aseɛ ɛde asɛm ne nso kɔ radio so satam na nyɛ yɛ ne yɛwɔ ha nti nyɛ yɛ nim na satam ɛbaayɛ no ɛma ne naninama abusua no beef number 2 kyerɛ sɛ ɔne na brɛ wanya dan nti wapam bɛɛma no ɛna bɛɛma ndi ko wui ya amana mane o ɔne amanfo na didi nkɔmɔ ano amtu ne fo sɛ nyɛ hwee kɔ na ɔno nso soa ne ho han ka ɛna ɔmo kɔe ne hawo ahyɛseɛ ɛno no sɛ deɛ ɔhunu ne sɛ na kuma no ɛne saa papa mambozi no akɔ akɔtɔ adie ni bi ɛde ayɛ no nti yɛmfrɛ wɔ nom ɔmo meyi saa deɛ no ɛmfiri ɔne ne ma ɛso kyerɛ sɛ ɔma hɔ mɛyɛ association ne ne ma no na wɔnom ni hawo na wɔnom bɛyɛ association mɛnkwada yi kura tumi kɔɔ hɔ a afei deɛ ɔhaw ɛne adesoa ɛna aba wɔn so na no asɛm ne hawa a ɔde baayɛ no ɛnie kwa me deɛ na apɛ sɛ obi sɛ wura yi ɛsɛ kwanya mmienu wɔ me ma menkyia yɛtiefoɔ mu a mabibie mu a mutie nyinaa okay aha tobo is there a question time why yɛnkyia fitafoɔ mu wɔ yɛkyerɛ ha nyinaa okay twanim baba adeɛ ba wo so adeɛ mfie sɛn ba me so yɛ 8 years mu efie nwɔtwe ni 8 years ɛbrɛ a ukunu panyini no wode ne kɔɛ no ɛdi na sɛn abosome sɛn na ukunu so bɛyare ni bi no ɛkyɛyɛ bɛma no wuyɛ kora more than 4 years sane bɛma no so ɛbɛyare wode ukunu panyini no kɔɛ no wone ukunu kasa so wone ne ko so dabi mane na nkɔ so wamisa wo sɛ deɛ nti a wode ne kɔɛ mena meka sɛ papa de wɛ papa no ɛyɛ wensitiɛ no mentimi ɛnhyɛ ɛne nkwadaa ne nka ho nti ɔno nso yɛ ne sɛ okay sɛ saa deɛ wone ne kɔde a ɛnde problem bi ani o sane bɛma ne kaɛ but mekɔɛ no kɛ sɛ wɔba no ɛfɛ ne ɛfɛ no a ɔna mekɔtoo no sisa no ɛbɛm ne nua ba ne ɛfɛ ne ɛfɛ no ɔna mekɔtoo no a mekɛyɛ ne sɛ meden ne nua bɛma nya ba womfaa ne nkɔɛ na wo ne maame a wobɔ ne din na mo ntam te sɛn na ɛdu fasting wɔn bɛyɛ akyiri a metumi tɔ mo milio me paano nyina da mewɔ bi a mekyɛ adeɛ paa na mede kɔkyɛ sisa ɛfiri mekɔɛ so a ɛsi ɔno wɔne ho sɛ ɔno na wɔwu abusua no mu a wɔyɛ giant enti mɛkɔ fie bia kɛ sɛ ɔna ɛte ɔmaame ne papa no nkyɛn enti ɔna yɛ na bibi ne anam mede kɔsi ne so mekɔ so na papa no nkyɛn baabi a musii mu dan no wakuma yi wɔbɛsra ma hɔ da wɔne fie hɔ koraa da wɔmma hɔ da mahmud ne onim fie hɔ sɛ sunday bɛ na obɛdidi fie hɔ nom ɛsɛ mɛki sika me kunu hɔ ɛtu no bɔtɔm na bɛrima no a na wɔnyɛ adwuma na wɔnyɛ sika wɔ na de ma mambosin me fie kyima ba a
ba ma be so hape sense me je be ma ni die nti na me ni yonko to so amfa yonko da sense na me mado so nti ti me ba ya me be bo so na hape onum dis kan ma no na wa check say yes minim na o di amano dem di amano nti odom na me ma ne etie wo diska ma okuru ma no ususu se wa first kan bi asie da oh there be be ma ne dia sense mis diska ba na se o check osin na ana dora skana say you dem say so de fato faka ba ko no to anu class we bi ko to ade ko chem say dora ana ayele me yiska ni bi ko to me ko o de ko to de jai na me kokro ma me to ade me to ade na brew be ma ya wuji ni say pa o ti usi kama no ade ntie wan ka se onko ye ho ade da mo nyankopon hye bade hye pa me ko onka ko yiska wo me papa ho ade ba kuma se ti ma no se ade nto on fiske ma me fa nya ho ade em se dabi me ntini pani sam da se be ma me no tia me mfam sika mo fa ya me ho de me mpene na me ko ka se da na no to be hye na iti mu no obeso o ton na o de kwa abu chire em se papa na me manso o me wo nan me ni kuta ma me sa e ka wo so na e to hin fa na ye kwatena nti hono no hokwo bo me opo se me ma mpene dia o so antam se dabi o se ma papa ko giska on cry abam ni be ye adwuma me nyina no ye ho ato e no se me fa mo na fe mo de me mpene nti na ke se hono so na ke se o fa me ho tan ho ene da na no so obeton e de tu kwan no wan kan chiro da se mun ko hu obusuafo me bu chene na me ma me o me de na so oba fi hono oba onu ko na se me giska kro e o e ma no hono e de ama e de mama me a kaja me se skeni wo nam sa babu me ska fa mama me wa ya blewa no onko de me pa chene se na ya wa usika na me mi sika nto no se ka chire nse skeni ho skeni ho ti ya me ka sem ko de man me ska fa mama me na o ma fa kanko de me pa chene se o ka chire o se ma yen ko hu obusuafo na bi o mama me da na mama me list bi se me fa me ho ade ono no skeni ono no ji o so ji mi sem sika no de me ho ade na me se me mpene akra me dasi oba de chia me akra menu aba ebra wode woni no ejaye no ebra woni no ejaye no woni ni oyare ansa na woni ni jaye na woni ni jaye ansa na oyare me pa cho no oyare ni mu na okọ na busuafo no okọ no san ba back na okọ no san ba back na ebre ben na ose obehye efie no ene obehye no that time oyare no eba no ne nam no nyankoe ne se on na mantemo ko bam we amane ko bu we amane on nam sa mantemo no to we oti sadora we se sana se na ya de ne te ya we na ase eba na ai na sensene no wa sensene efunu didi anu ofi ebino sa sen di na de no obi a wo ya de na afa de we nya asem bia nka se obesi fie ano se me se won kon na busuafo de a ene na wo be se me nkola ni nyina ka wo ka se onko na busua ho ninti no se ye ne obehye me nkola ni nyina sabe ne fie na otumatu akwotena ho ana that mate fie one net ba de no wasie no me be sie no na me sie aboso ana ye hafa ne etimu ne ye nye hall wonom afi ye nhwe ekwan be na ofa so a wode ko ne kurom no wanko ne kurom ko nua ba efi wo bo ban enti ofirimu wo asan kumase ye ya ba cha ofirimu ya ebra okọ ye no wokọ hoda pa to me fena me nyanti na be na oti no muti aboabo de no mutu ko sa abo ban wo na me nim fi o wo ye wa hwe se nka obekwa kohwehwe na chia ne se me ma papa ni mi kohwe se de ne musitie me pa to me fen phone so na me nya no tina baba ko e fa Ibrahim on the friend no say o fa no say me nu efe say me ma hu baby a o tie nam aba be pe o kira kwan afi enkwada ne mu de hen na yare wo de no ana wo ne no mienu de no me pa cho ne tie ne me be oti benku oti me benku o de chirem ni wo mo hwe no mu ni mo be ma no on say so wan kasa wo nine dada e no no me ensa na no be wo nine enti emu de hen emu famu hen fa na
wa hawi eba no so o de ron kwa wa me de how tan so mo ne kofi okodi ye oba ne edwane ma wo mo undi ye e ma me se nipa kron kwa so se nipa kwa me kana asem no nipa o kana asem no nipa be miensa e di nka ba honum se na me be ko school na me se me cha me wato na mada ti mo na se nipa miensa o ma buru sto ni mo a me be yi edi o mani em daddy patron mo pedi en ntinka so pedi o mo ye fast isi form na me so me wo sto ni mo me si form ko hwe ni pay a wo mo aba sto yi mo na me miensa me ko ya ko si agiman ase honum no honum de taxi bi ebesi a wo mo ina afufa tentemu a wo mo tu ko msa adabe ho ko na me wo mo ya ente mo atete ni mu na me de free honum a me de ko honum no na edenti na obi beto ade oba na ode akọ na ode aba ususu se obi na asoma cause wo ye wo ton ne ma me pa chaw ode ko ye na ode ba ye no no se oba ne se wompe oba ne se ompa de na ade wa adwen ko buse eye obi na asoma no me pa chaw oba ye ne na no ye no ne me hu se enye kwa se wo beto ade o me ho no na se adian 7 o'clock to 8 na se bobe 1 na se odi abade a me nya na meje awo de wanyi matia se bebire tasi eye de na odi wadwi ko buse wo yefo obi na asoma no na emom onfa nche wono amu se ebi a wono na aye biribi me pa cho me kwa so ne besi mu se obi bebia me ton ne ma no obi ha me wo ene me ko to so me hu ne me kpo ni bi se egu bebia ma to tais no kase wi na me kase mi tia hono ma me ko na sem mi tia na ne me bi ewo me na mu ya tia no ase o kan na me dia me pese me hu ni se edenti na ususu se saa nia ekoso o store na nim ho no eye nipa bi a odi wani abu no se ono na ede wa ma contract o se de ende na ususu se bi obi foforo bi so na aye bibi me pa chon ne nipa ba ko ne nipa ba ko ne ba hono enti no baba obi a eni ya sabo be ye no woba o se maami we yese me hu be nipa be na so num e wo store no enti me hu nipa me nsa na wo be gu store no matanam me da fo mo na me ba we e hye sankrofo na wo mo ntɔhwe na wo mo da mo ko ekoye no ele me hu ni se nipa bi na wo mo hye ho wo mo edi me bone wo krofo mu 85 wo no na afi wa firi ho ekokono no se ne wa kira kwan ayira and so still nipa ne femi phone so o se maami na awan ena me se me wo tonom station toto station wonti wo de usi wono ma bisa se maami bia we bia me cap shop kese e wa no wan enti Monday bi me wo sa mu se be ma bi me hye ne ma wi a me te inside showcase kese bi anim ne mu se be ma na ba o ba no obogu a honom o se maami me peche ekoma me yere ama na to ashenam makofo baby awuo nem se wode sem de me wiamu dadi me bo chini na abo e kire no enti me bo chini no so peke chiwa bi ato na mi ma no enti wo kwa no sasa ni chiba ese maame me pese me je o number nem so je na ma de ode yadan okay o so onem na woton no obi di ebi fia bo chi enti se eno no ye o ma e pe oni bi na she da busa pe we kira kwai me pa chan because they are okay wa kenti na me pa chan into to aso afi ye hwe ni sei won susu se ba bi a ebi a wo hawo ba ye wo koye ene o makeka ne ma bi ama wani akosi se de ekoso no nyina na ye nipa ba ko bi na yeza me pa chan enye nipa ba ko wo mo do so a wo de mo bo wo mu di ye wo mo do so a wo bu firi hen me pa chan mi bo apart from se si a ba bi a do se ukunu ho no de waka afi yesi ho amu bi e mo obi din ebi a mini pedia make e wetu aboa me sa be man tia sana nyare me kam mama dadi umia na me nyare o wi umia what obi a me fe bo chi aba me ye kama wo 7 to umia on na hu akono yi enti wonim me ko bi so no kura wo krono no obi ko ni se me boga enti wonim wo man me ko ji so no eni mo fo no kura no na boga na wa abrochi no this one ma me to eso mo woni mo gina ntu fre ni mo na o efi mi am say ma bagie na nkofo tie ni mu da mi ntu o mo te sister bi o ton chesi o mani mu o se ya on din ka je me mo pa first
man no small maybe or to say daddy or to say or crossing daddy no buy oba me nche no sam obewu inside Mr. mo pie ti mo say say woman no ton chi nche so many more no ono so aba o say sister be ya oba me nche so opane me bi atu nse bra ben o so no nse be mo say o me je many man na ko foto ade but o sha shifty aba hon ma me ni masemo beka o so oba say o tu niema 20 million na o to makeup em say be ma so makeup dia na ma 20 million dia say kitu bi so kakrakeshene me wo mu na ma 20 million do de yadan ti me kwa no mse bra ene ke be ya jai ne ko peske mu odura na Nigeria ni bi kwato ne me bi beden e be bra me to de ba na ma sality bi na me amount if you notice na me kan so mo ti mi mo ton chance no wo so de yisi wo na bra no so wo ko na me fa ene di nkomo e so diske mi be ka ho a e 20 million no ni amana that's na ne mo so mi yi yo na so what they be say me fast na dia sisi o ton chance woni moyi minim dia koso enti ade chi na mo be 8 9 10 11 12 1 em kom sister me pa cha wo be mana wo si obeto ne mana ni de mani so ne manu me yeso no to nem ne ma so mi si wonu mu be mana wo info se o so obefre me o so obefre me nya botire enti ususu so odon so ka ho wo ka ho afi ma me hwa de bi obo se wa wie crowd ma me hwa de bi sisi wa wo hunu ho se wa dwedem bibia ye boko de daddy me ye correct tu me ye correct yo me correct an kemi timi hwankola nsonda but ye de ekoso no na how okay ene adenti na ene onkompe ofa hudie na emum efe ene mambozi ena apese omo de wako baabi o munkoyi na emum onkompe wo fa hudie me pa chawada roma me kwa no asama efe ni ka kire me se asama efe ni ka kire me se maame so so bi how de kono homework sa no ka kire o kono ka kire me se eno de ehu dwato na ade koye ukodwato asese me ko se on se begin no me class me kan se be mani we na chire no ina me fa nipa ko ofi ono ekwe de dwato a enti sister baby no maame na eni musafo na koye no no so na de na esie enti de ehu dwato na ade koye no me koye se nkola no nti se bibi to na esi bi be mani ntamo a omutwe nkola na won jama nka onya sa hawi wakoho akoka kire omo se bia hawa amanyanie na makoba bia me aka se ya kire me mako 3 times omo ka de me le to 3 times nkwa de ekoye ntokwa na sister ni nsa na mani ase ya na metini dem efomo na kitwe be wesi efomo na metie ne dem kitwe bi fomo na metie enti ekudi nsa na mani ase nsa me wo mechira wo tata wo mechira pa wo mami kwekwe wo work msefe me ba no boko mama ne ntokwa tinyambotere na me peni se no ki sana odi opu pie ekwa abonten opie kwa abonten no ne ma se obi okwa ekwa friend ni pan ka kire no enti tokwa mu no ena me nkola yi epie free dem no etisi abonten okay enti ekwa ile chide no sam mem ko na ko se me ne manwea e wo dem wa pe me ne manwea aba na minim enti aba ne cha eno so hwane ka kire o me patwa mi bo aha yibe hona no hwane ka kire o sofo ye ko sofo onum eno obo wa mane na me be nyina aka ho sofo ko fe ne sembu aha memo ne dey eno se girl ne stra o na manwea enti e ko no sister me patwa wo aha nye nkyiremu me se eno ka se girl ne pra o na manwea wo se wona fe na efe okay obi aso ne manwea e fe na efe eye atiefo asem wei ensem no ewom no edoso unsa time on so ne de adwuma meba ensem no ewom no edoso but enkakra de hia ene se maame obenya na hoto se bibi wo baabie se bibi ni baabie de hia ne se maame obenya na hoto eja Abraham abitu mo mamne ne nkase nwi eja Abraham na Krobea obenya kwa aba majo su bo hene na ho te sei yankopon ya dom na won so yankopon tumi nsim ho de pa okay ena ya wada eduru ya wada se ya ya ne obo mpuni mpu afidie yi so sanete eja bredie sane ye nim abibiduro
hamamamu tumi a wodi di udwuma ewo waso ye ne bebre say ye de wo kuma se hayo enkran yo sunyani yo adanse ye wo ho ene ye hie yi papa tuye gidiem jo nana Krobea medase otumfo nyankopɔ ho nhyiraw ene atiefo ne ayefo nyina edin ne ye Agya Abraham me number nie 0242 76 48 35 eno abium 0242 76 48 35 and away a WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Joe Nana Krobea adanse baako school year wo they say atwema kofodua no nchen hono de say de wo today no school be ho no oti na kropon hono boy bi o school ho na saa sekose ni bi wono ho na wo ne maame ho ena ode wo no nti akra na 22 years the best school and afidi omo yo hwenye yi to mo so de koto man so hospital o memma ni no na chese ne ho aye shi ontumi sore ontumi nante ni tutu no edi ho na maame bi kwen was mate owura bi nka ba senya atro no yidi am yemfa nko na mo tam ne to kam o bedu won mu anwumre 8 o'clock ena me se me no aduro ni bi me de ketro no ansuhye na edi ma aduro no ma no ono me ya ba 15 minutes ena o die ni edi ma na di o de besra me se eno ane se onya ne ye no ano se omienko wate yesi edi da bia me fa kwanya we so ka anyanya no nko me ko nkran chese sekese o mati association na enkura bi o mde nipa ba mi ensaba wo me mo duru no ekoye no mko bo empanifo na mane eti o ma ba gie duro bi a o nso a doctor fo na ba gie duro no mi ensa so mo so de tra hwese ne me kan na ne sa o ba ba gie duro kra free mi se me pe me yeram de am no de boa ga na fo nyina eti adanse ne ye bebrebe eti me sra mo ya ye betra sabi enye de ye kani ya ka bebrebe da bia me ba me ka se tepa senior high my baako ne mamienu ono sofo na otepa na SDA ono eboa omo no ndo mbae na nsie asafo so menti mi a ono so nkola mienu papa bi chese akora wa kete kimi sramo wa wanya sasa sene bi obabi wobi wiri bi wobi wunua bi wobi ne ba ne sisi ya na chika sene ya ne de ba ne gya chire no wo se makoma mensa menan ba ne de nsu akosini so ba ne de mogya akosini so na hu mogya nyina wi na hu nsu nyina wi ne ni ma efita chese ni nsem na hoya mesdaw so sa yare no obi a ebre nsu to etaka na opa me pa choutu anamon fa ne ba de jabra ho me se wo bibiduro tatahwe mi tu ase nya se de dodro no enti wo ba bia emfa no ko ba bia na fa no hwe jabra me kira kwan e wo kuma se abontin su ya wo hwim school junction esuofu akwaso na se barakese kwaso kase obesi wo hwim school junction ho na pragrafo no ho no de ka chiro se okọ Agya Abraham ho obi ado beba we refia numbers na so am de tu dwa no to ba se na chiro go down home say dan enyamu emamu fu no so because ma fa bibidro bebrebe number of pragrafo ni me pa cho me pragrafo me ya bibidro di chiro number ni go down ho na pa ho ni ntem number ni e 0242 76 48 35 and no abium 0242 76 48 35 and WhatsApp no 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo my be so free man pontin or buy also sisi na chinka se chese sisi ya ne yankasa ontumi nkoto ontumi ntrust ne nana yetitriti ne na benkunu body ontumi nkuom na se we do symptoms of stroke enche stroke between the out form and na yere de ne bae chese ne sisi media do man ne sisi ne ya ne chinka se ne ya ne nana nsa yetititi ne nyina agyae na ono wo se ne mranti bremo e na odun so moja eti wani de ne po na ni so ne bra group ni o to no kra on tanyare na mretia we ni na saade kan no afide wo sori a ontumi sori ne na nyina ekeka bom ne nana ne nsa nyina yetititi no video mo hye no ne to asentim twetwe no onante kra bia no abre o se ne hudwa no pass de ne mako ana robo asra no wo so ho ana semwa bi ne nam nanim nyenya so hwe a ohumwa bia na meka chen se omo wo ne widiem na nhira nka nyame ote me nka oba no ize nyakopon na me so ma se sei ne nana ne se yetititi no ya chinka se ne ya no sisi ya ne ya no
Johnson tenten ese na mo na di ewura on prostate na Krobea Samuel won o mo na di prostate ba no enti o mo ba no mo di nkadi di ewura on prostate mu na ma o prostate o be ma na o Johnson tentem ebu abonse na be ma mo hyew ebu abonse ne mo aka pepe ebu no nsa bia be go ho me se o de kɔ o be won panie na wa sa mpane me se friend kan ma panie wetima water terminals ne mo nyo na o gina o sa na o himu ho se de se be o to adonko no edo pe bo sa acha na o twemiensa na asaba na me waduro de be ma o e be kum Samuel na ahyem wɔ no nkosua no na esiesie nipadua no na wasa atie su dadam sekidi no wura ya na sekidi no se prostate no wura ya na se prostate no so wura onwe o cartilage na wo dwendwend na nyina se dadam ti yaw na wo ti nyina na ejai na etu asem antimi so obi a wo tiem no onya nam yare ni bi na wode akɔ ne be ma fon wo Johnson tentem mu hyehye ne ho ka no disi ya chinka se ya onwe ejabra ma kira kwan wo so ya oba wonya sa nam yare bi ama wo sisi ya ya obo hyehyew wa chika se be obo blaze obo e wo tutu ama sabi unyi se kura na se wa ya se ya etwa obra mram no is say o menses ma he me se me waduro me de ma wa o menses na empa ho boso ba ko empa ho wo ya lokia ye de ma wana dana na eba acha kura na otwi na abro so mpo de e boso me de ma boso na o menses na ma meja wo duro no me fa ma obi na je se wo twa bra no ti me sew o ma ho menses me nyina me ho no mo ba me mo duro e meba nti wo sisi o ya o chika se o ya oba na o menses me ye bibi na mo yam ti se ba o video mo hyewa me se hwe me gida kwan o hwim school junction ho o de also pe eja Abraham ana se to bo ase fa pen ana pipa ana bidie tro no be good ho e 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and away your WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 na Krobea ba kubi ma bi anti bi wo atosu your friend anti mage oso wo ye 12 years ni wodi nka wo ba 12 years ni na ne kunu firim na afi no wanya be ma ene wo na tena 12 years no ne kunu ye 2 years no wale ye awone ma ne wo temi nka oba ye wawo say memoranda also oto akra ndi nti memoranda me call radio station ba ko me wie ya ono ade kai ba be fam ti say drop na me fa no because say drop na fa no no an si otua wa wo as say de e ba ne to eja Abraham enti say me hwere kwanya wo mkra na se mo nko ba bia me invite mo makwa ko jam nti obi a o tie me na o peba wo de wo wo kra da anawa wo na wo na teko wonu nanuma meme yi jise da bia wudi bia na wudi bia wiade bia nwumre hu ebe ye ma enye se bia se bi be ma na no nsuo nyo bi sisi wa wo de na no enti woni be ma nhia na nsuo na sa aba fiber da je wa wo de na boso enti akora be dem na nyi se na sei enti wo bo se wo kra wo mesese ma na be de na wo peba ti mi so bra sa wo peba nko ade abra mem wo do be se eno se boso me nan empa wo nya de do no ma na wa wo de no fini nyi na wo mesese baba ko pe sa mantine kro na hwo onyinsɛnim wobetime nyinsɛn sa ama acha bosome enan bo se onyinsɛnim so pe ba hwe mekira kwan o tie me o de ne hepatitis B me se wakɔ ɛsɛ onya blebo yare oblebo na honhoro anamo bia bɔ ne bɔ blebo mu ti am ofu onfena ahonhoro anasa onfena yɛ oya oboya oya te sɛ me se me be mu odro kum san wɔ na wana de bia me ba me ka sɛ mai bia ɔwɔ wa police pani bi na ne kɔ UK hepatitis B nti antima ma na nkɔ me de do ma na firi mo german sɛ o UK yɛ adwuma de be bɔ busuan nti wo so bra na me odro kum de no wo so tie wo de ne ɛsi kyare hwɛ jabro me kyira kwa be mu odro ebe siesie ade na wo nipadua friend pancreas no na produce insulin ma nipadua onkɔ no ma blofro bia wo ngom pani bia me se wo sugar no ɛno ana se atu na ɛsɛ anka ne de nti hwɛ me kyira kwan me pa kyɛw yare be na me nka ho asɛm yare bia hawa to anama wo ne fa bra jabra ma so ye ne mom me dro ba kwa me ba me nka ho asɛm me nso de ye friend osukudru sa osukudru ɛna me se me no na be me ma yedin na nsen ya me se me nya gabi na me se me de ko kubi hotel and then me kan kubi hotel ura no say adame ba no dan no ma me free because my yard better man na ma no say yes na mi age the room for de me dia o dia ni room 4 no wona ya me ko amanfo pe room 6 no o dia so room 4 no ayi mo na ma me na me se me nya again no me numa duro wo so kudu na me try police ma kam kase mu na me se me de pim na me de pim no atwere mo Abraham be ma wuti o ira oba wuti me ukuru di say ya fa ukuru di show me di ya na me di show na gana tu Abraham ube kume na msiminya nku me ye just masa me se me medri onuma 1 hour na ujina so tin bonsu semu so come
Bejibi. Bema dia bema bedi de. Bema betu adonko. Bema befofo bepo. Na bi wa media ya sekom. Eti bema dia so eti mi duan ma na meya. Omo nsantofo. Ene omu mi Abraham nam CS. O se breko American fan club. Yempe. Talia fan club. Yempe. Mashru fan club. Yempe nam so pede. O se ye posunu kudun. Nam so posunu kudun. I love you. O so kudun. Yey. O so kudun. Manwa gwa. Meme do de me se so ma sorry. One again no. Echiri bia da no. No so di barika sara. No so Abraham. Brother be dimi. Nam se be do dai. O se brother be dimi. Nam so okemi ba. Nam se me kwa na me ko di no. Barika de sala. O se baba na sere. No ka se me kan kwa se bo. Aye barika de sala. No ka se me na me di no. Ti me se me ko di no. Barika de sala. Okay. Ko so ko do barika de sala. Je number no me sorry. Number is 0242 76 48 35 0242 76 48 35 WhatsApp 0549 10 15 80 Abranti osri papa so be yi e be mai munye den ti e just kutu na wa dey kambom ma so ba gida na boso de me kura me na adwen okay arofu Abraham nie wate na no asem wana montio onini behia obeboa wo abibiduro yete de di onim enti one no bekasa na de wonte ase no wakyerɛkyerɛ mu nso ede amaw aha ye 102.9 aha eye Otec ene asemu ewo ye nimu ono mo a eye involved ewa asemi mu anyanyambia ebien na engine room aye ewo ho. I'm telling you say ene enkwada no a ewurai ene owura ne wo dom no enkwada kama nkwada ne ho fe enti sesa hawwei kokoba na kokonyan sunsan so a emmoa enkwada no a sebe ede haw na aba enti engine room bebrifi na afi yehunu da ye ne wonu hia ene fa hudi a esese ewurai onya one na busua ba 3p garlic mixture no ewo dwa so baabi atoni eduro wo Ghana ha bia no so wura mu a wo de ya aka se wo pe 3p garlic mixture eye piwak natural health for na de se duro wo ya badwa so ya wo nipa da se ni se wunya bi na se obobo a se wo de ye all the time weakness and na wo feel wo nipadua mu ebe kwa ma hoto aba 3p garlic mixture eduro we wo ya adwuma kakra na wabra natural garlic wom enti se wo no no a eboa ma onipadua na ho de gina so you obi a pressure nti unyina ye o cholesterol wo soro we immune system ne function ye sasabura hututuo wapo so nyina ya wo ya pe 3p garlic mixture oba misty heba colinag dan heba any baby eto no obi a benya bi frey was 0248 928824 and 020 100 0021 ya Bolivia Enterprises wo Kumasi Sofulai alignment wa onmo ne multi home no enedi animhwe na na wie se wutie me na yade bia be ko so abu a wako a enkwa ye na ye di future life smart food etu yade ase no na die nti a ubenyiwa hoto ewo yaso ye ha no ene se future life nuanin ye wo vitamins and minerals aduonu yensa ne wom amino acids dunkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyenuane mu matontwom de ye kan se bra be ka wo haw kire ye na ye ma waduane aduru a wobedi a ubenyiwa hoto simple your number ne ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and a traditional Dr. Dawood or no that Dawood Herbal Hospital no and ne wo ba ejeso krapa wo de si wo Metro FM junction ho ye si wo abuso obi asa wo pe Dawood Herbal Hospital Misrel se ufri Metro junction ho e ko Dawood Herbal Hospital ho a wakan ya be ye adan 9
ene we ni metro dan no entem woduru ho awie kire se ubenya wa yaresa na wanyi wa hoto ene hwan na etie mi a wo ye oba no onya banwo wa bre wa wo ho se wo ne Dr. Dawood Shia no kra me se ubenya bani bi ato na so se wo ye bema na wa ye mrempam wo ye ho hwi na nye ya na wo de na wu a obepeja no amawo ene wo de ye sikire yade mo jabroso ana stroke nyudre yade bi na ha wo hepatitis B ana enam yade bi no akote na wakwa enko say ye ulcer ana prostate mu ha wo a wo ne Dawood Herbal Hospital adokotafo nhia oba sebe fibroid na etete wo wudie ye koko anasisi yade ahotutuo ni nyina no oye ho atwuma ehwehwe mu ma pa bekoso odi aduro beka amwonwa hoto doctor number eye 0244 886437 and 020 100 020 168 1717 020 168 1717 osi biama yarsa into ni besia papa no bebo eno nyame wo ho heba fo basa heba capsules onmo dia bedwa so ene wo ye oba wo ye bema o battle infections eduru awono a ebe clear full system nimu eye basa heba capsules se won so yefunu yade ka ne hune fie gya adum ono no basa heba capsules bia etenete yini free ho oba won sabuo mu nye be ma wadani 2 minutes man ewo mpam ukoko si uto epai na ho kyerew yaka kyerew se cholesterol wo soro memene basa heba capsules no bi na beboa wa ma asumdua ba fie ho ya wo basa heba ointment nso se wodi asabra asram entos na egugu akwada na ho hye basa ana pampers rashes na ha akwada no a basa heba ointment no ma yemfansra akwada no ebo akwada ne ho ban efiri sa ha we nyina ho afewu panyini kakaje ese wonsa no na amowere honam kankan oseye nipadua mu yaw nam wadwumaden bi a woyemti na ntemu apropro pe basa heba ointment na yusu the be yedi nyina de amawo baby eto mu bi akwa abasadu pa obi nya bi number eye 0244 267725 0244 267725 engine room ana sima ede no aye na me da se ye ne efe adi nkomo ama efe si oni kumase okodi dwuma wo baby nti obeba tie ma ne brada ti o yesese brada ne dunu obedru obeba na ye no kre asem no maami dia kokko baby bibra wa frɛ no wa baby ti oba obebo ne kura ma ne no ne kuru nyina ba eno na chi na me benya call foforo sisi a free abna buadu a o so atonsu aprabo o se ni nua ne papa na wo bo ni din na wo free won na ye mo last one watika mu a wo ba Otec FM sisi a okay ti oba na ni yeshia ewo sasem we ho okay na se mati nti efedie o se watu kwan ai wo so ni kuma so onko di dwuma wo ba bi na o di onwie de wo ye nti ontimi my specific date no but obeba okay man up to Tuesday o se dru no aba oni ni kunu nyina beba se dru no my so be me da na wo beba no ewo ha se okay awura se de ye pe eye kwane ebe hu ebe fa so awo oni nkwada ebe nya asumdwe utie me ye hu beto yen tobo tie me ho ne ye kɔ se be ya awo oni nkwada yi asumdwe be ba mo so na mo obi ndi mechi obi ntu yade obi ameda obi mfem eno ne asumdwe a meka no se be ya awo oni nkwada yi mu benya masumdwe ewa abrabo yi mu eno ne ye entu de koma to ye wate mesa wasem kanti we ye series ye tab na so enti ya wani ye hwɛ de ekɔ enne be kyerɛ de be ya ato aso why enne nyenne enne de me bre na so ye radio ye de bre na ye adwuma enti ye nto aso na ye nkɔ ibe hunu de be ye wate me ba cho na kama wasem ka de na apesa oka kana me nti me bay and then 3 days me ba cho what me ato minti o and then 3 days ena nipa no ha me na nkasa frɛ me bay say one man na me bay e code na my den a block enti uka ka ule beka me bay na ye dey me bay e code no a block na me bay e fan say ye
MTN for na ablock sa number no enti ofra obi wo MTN for office no ni be educate wo phone so enti me da dem ti say me be 1 1 2 3 3 4 o say number so onya ko a on fan enter na so what the two it was for phone tell waso na me no nkasa am say na dey ko so yi after 10 to 2 to 3 mo to be na den e pia bonten a seconds na me be no oni nipa mienu ba adaya was ma nipa na mi ko na ablock no MTN for ablock no my friend MTN office e ma guy bi de no me bia ma me say me nko baby ye enti wo babu na enti wo mo ama me be sa guy no e de no me bia ma me be e ma na ko baby ye ko obi o ye ko mo ba mani wonum se one Sunday on for Sunday mo we emma sa girl no na one Sunday na me be ko MB o babu ni sika say o babu ni sika 29 million almost 30 million yeah mini couple enti gani de apoti for be fio say e be chi mbey na me so ni bi me kwa me yale me wo fi me kwadwo enti me tie si me fetie fo so mo fe o mo me oda room na me fe onko chiska no e ma se nipa no na me nya ma wo to enti gani kura ni na ma wa mate etiefo especially sabe maami se wo hwe no nasem ene ne background records a asem we ba ijata be puli kakra wo de ho a o wa adofo 1 waboa nipa intimesrew se especially mu amunim maami enkanka mu amwa no 3000 mu amwa na onya bi aho kire timesre bobo Asem Beba Dabi before number no o de ebia unnim maami na opesa ofred ne kasa afre sisi ya wa Asem Beba Dabi before number de so na wo mo ebia faboa no e famaye omo ofia ya Asem Beba Dabi before number ne ye 0536 22 2554 0536 22 2554 yesremo nyesa dia asemosi bibia be kama wate o de momi enko na yenhwe de ebeko adofo ne ade hye de dwumadi ne si na endawie ye sore so na Dr. Mankwa awoda awurade fie Yankopon enso enhyirawo kire se ye kan se yade bi da so no akwa na enkwa fa ho bra bebo awurade fie heba center Dr. Bemu Aduru o se ba bi atokru da wo ni padua ni mu bia no Aduru bewura na akwakuyemu adwuma se udie yeti yade na mu yade no atetwere yade ana suruku yade o peba ana wo hawa wonam mu no awurade fie heba center nti ubenu ahoto kronombo si Red Park ena papa ne one number ye 0241 093915 adofo mapo Yankopon mo aye nka ye huni achi na nsem a edin a ebeba ye nim no oma ye nimdie ani hunumu a ye betumi dia pe adon pomasibre ye sore so dwabrim etoaso edi amao makrao that my people would not